yire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewatia ono so agye krado wagye nadwa na executive producer madwumadie kwanta bisa Isaac yenya kwanta so twamani na so hwa na yebegina kokosati Fletcher eka producers no sa na wokọ MC awa Kevin woyata na daroma na social media handles no Facebook, YouTube and Twitter no yedi atwaguo enso ewo so subscribe share na afufro rebi na wontie bi emfa emfiri ho azuka enso eka atawo omobo dwumadie chidom anya asem keto akra na wokọ Sompa TV also so a obehu David ene koba jase sempremo bema ka kire wo bi nyina aka ho ena eso kofuro bofo pa bema asuketu ameyi pabre na Osei Aboagye Oforisuo ne ti Oforisuo menam ti adwam na me de Asem Mpe Nipa ekobose asase so kansa pia wose kampian ena ye ko akoyanim enya asem ketu akra na ye fa chi akese emfa enkoma ni koi dodo no afra no chaka sa brante we ena mrante hene ene no eye interview last e wona brabom a wode to ananom ense do no na ne wo fani pon na natakura nyameche eda fomu a ene no yede ne tompa memne da ena ye bepa ne kurabia o ya asantema pon hene chiame enti enya asem keto akura anti chaka ye man yakọ ene ni nwa takura omufra abrochi mem abrochifu wo fie ho se na omo wo fani pon pa ena ene omo ba beye no aye enya asem keto e wa asantema pon se me ka sei yede ne betompam ene anwumrei na atakura nyameche dodo no afeni tusue oye nipa se enya asem ketwa na ye ko akoyanim e wodwumadie we so orofo ma me ka asem ba ku bi emfa nkyerɛw na fa bo kotodwem me ka nkyerɛw na anwumre se enye da bia ene ye de ano ebeka asem akyerɛw enye da bia ene ye de ensa ebeto afra se bra eno na kwasi broni kan se action speaks louder than words na emmom obi wo hokra no a se ye boy ni kura akire no na wo gina faako eno ti wodofo yi me ka kire se eduru baabi a ye hu anibo ti anibo na se panimu peso o ka asem kire wo a eduru baabi a ye anibo no abonani no de akire wo na se boni bi ena wudie ana afra bi ena wokotomu a anibo na watwe ho na wode afiri ho na wo so wanya uti adidim omna samwa bibia boko de Oforisuo be ma nyankopo adum bibia boko ne de ahoden wo ho me gidi ye se nra so no msatifo mafo frefre me anajo no so de tudwa se omna samwa ho dodo no ene kre ba ne de nyankopo adaroma nyame de akyeye ene no ye be kajagum na yehu bia nso ti ye be kye yatifo ne yarefo se de bia ne dania no e free dwada e kosi ne fiada ne de omobo echidom izekure bi mkura se yemfa kwasi ada me menda ne nka ho no de bi ye ko home ye ko home kakra kwasi ada me menda de se ye ko home yo ye ko home nti ye be sere wo mo ya na obi anso mfa na se mo maye na bibia no bo mo de fabra ye nso ye hwewonim nso ye hwewonim pa ofori ne pa bebre nim se anadwonko ana ye wa ha sana ye bia dwen de bi ye wa ha no pa ka chem se wa no pa edwo da ko se so re program Oforisuo o show mo do mo nsem na bebi o mo firi ba ne kwa wa enso ndi ba na se ne hia ne ntino because asem hye wadwem ana bibi ha no Oforisuo wan ka kwaku asem a wo ka mentwa no ena nwumre o mo firi sama boy kwatenti Asem Mpe Nipa mu gidi ma hu se mse da bra ande kra mu wi o mo kope hotel da because of asem ne hia mo obi ti kumase ha asem o hwe no nye kumase akura na kumase mpatemu a santi achem wo konkoko wo ko sebe mpredua sa ye kwan so asante achem le wan kan kura kan kasa mampon amika odebi mampon esre so asoko bai go so bon sani pa nyina tete wasem wi wo mo omuntimi mfama esre bebi asabi enwenu bi free omoden samba tini ye ka cho se bomoden itu na mo ma sem no hye omu nyenkowu wu ade beba wo ye beto adaka so te ma sem mo bi me emfa ne ha life me se wo so ye wo ha mo ntini wa mo nka mo mfa nsem nemra e be hwehwemu de ho ode nyankopon adom ode adom ye no bebia e be boa mo akosi bia no ye beto na mo ade wachi te bomode ne fo wasembra Asem Mpe Nipa Sompa ha no ba no pa oba beto akwaka kaka na efense
a producer kakraka no Quantabisha oba no nya kesi a we tian so a no fa sa otime danda no abosoma ko tren Abrotia bibia boko onyankopon adaromenti no migina me naso bibia ekoso na yebase ane agidi se yetiefo ne ahwefo nso no obia eho eyenti no fo so be ma se wonom enyanka ye ho Sompa TV ne so multi TV decoder no eno ane se ukochi media to ho afi Sompa 93.1 FM so no na watie ye de afa ho Facebook no kan ye ho ewo ho eye Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube nso ye Sompa TV wadaroma wonya ye sa no wa share de ama wonua mo comment ne nan se ye nya brenken kan ye be hyase ne ntino wa asem bi ana se bibia fa kan ye ho ewo ho na ye nso ye ntime emmo ne dawro emfa enkyere adasofo so be ma edom no ehwe anim se obeti asim wo fa so na wawi a wo de futu sem na to aye so ntino ye nko ye ni wadaroma the nation sanka bibia boko ya radia ya de odem ko achekete mada bojo moje di afusane ye kache ya we se nshane ani di enka ne dini ewia na ya da ya tiefo nyina nso ase especially Syria college so da bi omo se won credit na omo free dwumadie so eso ya ni dodo enti awrade nyankopon onhyira omo nyina Edum Bishop Reed Condos ma ne ba kwam na 8 dwumadie sa na senior contractor Kofi Job ni Mr. Yabuanso 8 eja se wojo so se ya nchia omano eja se ankasa wo ya gishu ya fa o eja se de onu atimi wa ha no aflo na me di watam se won nchia me ma me bia ba se wo start ya wo chia me Ari ya kupo ishalo bi o bia na se de eja se ni din na mafidie so e beto ya sa afro obanzo no ameye obo so MC Chaka nti wo shi MC Chaka obo ni de wo ka se imantia in the last interview na me nkayo MC Chaka e che na me ye no ye ohema na yi yo no ehun hyehye se da na esi kono de ma ye wo abrochima mu no nti oba ya o ka cha nsa me se o mra ma chia ye MC Chaka Finlandia ba ne wo fa na me kana asem na natakora nyameche dodo na friend tusu asante mampon me nda ya no mo ye de ne tumpam ne oye chiame ewo mampon himfi e bada na nke obese ye kama me ka che ne se ko mesra ye na so suru ni pe wontimi MC me enya sa o ye ne wa to for you ka ba be no fa ye omra ha se no papa boaten ne kwame adoma ko kofida mo mu nyina no edi ame bobo nyina mfiri UK 220 oyamra mo nyesa pata no ene mi hu so what radio bi so mampona kwame mama platform ba kuma se bra be chia de ukrom ni wa chia ho awia bra so de akura prempe kale wa unipa ozimentia mano DJ Kelly isi ya baso famity no omo ko mayi mi amo da bi na se mi so bi twal bi bo dan opa na se wose no wa there be kwa go no sekali wo ti mi aje na mi hu na mi hu se nyon no ba to wa du hu ya wo Kelly wo ba so pe ne se wo nya na sa du wa wudi o ko akire etina poster na from down no nipa din se waso no of amuna hunu se mi no mbo pa mo mfrem ma Sompa o DJ Kelly na wo sa wa wudi ya ready o da bi na nyon no nipa din se DJ Kelly be obi eguso nya botre eguso bia be fine why so tie dwuma de anwure obema na di ho yawo DJ Kelly obema ne yem ahye no ya abrabonya izo abrabonya izo Kelly eguso me kwa be ka mo di eguso why bia be fine o peso bobo ni mo ha o ba bo eni mpa fo be kasa oni myombo DJ Kelly oni myombo papa o pemem minute one craft you know that my ade ni krom ne na buza na ma na kra boale ehu ne be ya o tare ana awai Ghana Black Star omo ni mbopa na omo nyamu afero tinuba ko bo baby ye be hu ni ye be go ye good am brase okay eno ti ya catch obi bia say we Sompa Asem Mpe Nipa sisi samapo menteme ho ase eno na de bedan Sompa Asem Mpe Nipa ne apere po masibre na ye de amawo na eno na ye kokko kan obi wo ho a wo se ne de mo kokko eno kura na mempa tie no Trinity of Akefo no omunya de omu kyekere kura na ye de afutusem no eba
afutu sema ye de ebra wo no eye tietie asa aboa kokuo kon na ye bre no sama abo asem no ebi wom api enti ye behwenia aye no yurubi e de ama omanfo orofo abrabo na ye bo a obia peso pem ekonanim no eduru baabi a nya anu ye ene mpaibo ene fasting debi tieni ye pa abrabo na ye bo no fa ko awakwa akopem no a wuntimi enko bi mu no adwuma sam na asai no awade sam na wuntumi enkro no enwoma bia na kura wa afiri wonsa agye aguze kosua na wuntumi ensesa no me ka kire wo se nya anu ye ene mpaibo ene fasting orofo kwa akodi obi wo konkonsam ya pam na fra adwumam ne yire ne ma aduane abɔ won wako keka wari nsɛm bi etira bom so oba no etwempena bema no emfa ne yirachi enu tie nam so ama mpanifu asinkonwa wo magu awade no ama nkoda hwe aye basa orofo nsɛm bi a wako keka na mpokura no sofo no yagi asɔre na de afiri ne nsɛm no kai sɛ no mi wo ho orofo ukurom he no ade no nyo na yeye na nso so akɔfefi akoda no ene ya woro ne na Asem Mpaboa ama ne sunsuma na wo ne musa na nyina no ni nyina atwe afiri ne mu wa susu sese na kai wo wadwenim ena anwumre se ade ben no wakoye ama obi adwuma ana se ade bi ekura wo bi afiri no nsa orofo ekokoba no sa na nomia bamu o ekokoba ne sa wo ka ni breso na nipa kro wo bie na no na wadomew na no me na chire no eno na wo pemu a akowanimu na wo san otade na ewai ya na wadwo kire wo se ewiase abrabo na nkasa na eni wo di chimsia nyankopon anhye da moyie ebduru ba bi akasa ebeba no no nanso ena anwumre me moawate ase se dia wokoye ye no ama wo bi ensu egu ne yamu osu nanum no ama na depa bi afiri no nsa no orofo me ka kire se wokotena so dem se wo bompa ya fasting se krupo twedi aponhu mo ba fine yakopon de bone chesa nanso na anwumire masema me pese to trim ne se enye fasting ene empaibo ene saade na wo ye no anu yie orofo wa mu obi hu akire ne pa wa abrabo imu eduru ba bi ka akura wo kan ne mpo obenya kakra e de ahwe na busua no wa hwa ama yaje eno na me ka akire wo se wa adwiro kire se abaifu oyew wa adwiro kire se fie na eyew sa nti wo kompaibo ni etwa fasting ene wo bompa ya e ba sa atwe amantenso na ehuna mane na anwumire me ka akire wo se nya anu ye ni atwe amantenso ne fasting de me pesa me dia futu sem ema odede bia na anwumre se saafo na waye mo ho akere wo mo abrabom wa abra wakokekom trabom ama o made pa bi ahwere wo mo no san ko wachi kopa wo wachew na kwan papa bi emie ma ma asem tiawa na anwumre no onofo eduru ba bia faako a wo ye bone no ama nipa akura akoda afiase no meka kire wo se paamu ka wo bone na so paamu ka wo bone se me na mekokeka sansem wei ama na nipa asumasi ana wo benten wo da afiase na wo de agu na dwuma yayi na de afiri mu a orofo se wo paamu ka ekwan no bebie na wo so waye nkunimdefo eno ntia na anwumre masema meka kire wo se so nim so waye obi mfom so kase enam so ama wankasa brabo no ya toba ha duru ba bia oso mu ana waya enya nu ye ne mpaibo ne fasting ne mom sa kai kowachi nipa kura waye ne mfomso atia no kone kopa acho ewo nkotodwem nyankopon do mfomso firi wia ekwan no betumi abie amawo eye me modofo pase yaw Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo abrewatia Ofoso bema medase Exodus 2016 was say indi adansi kunumo emfa entia ufipem ni anase wunua
na wo hwe Proverbs anase mebusem eti aduasa ni chichemu edunu so a waka asem bi wo se eni akoa ho nsekuro enkyere ni wura na wa modua ama wa nifo wo ho enipa pii wo ho a ene wakwa akotofene mu esan asem bi a obi ekotwa to ne so a na woyi ne ho ano ba bia na enye ye enipa no eye yi hotena mene omra samwa te ha se nom bia me pese omra samwa ye panyi wa Asem Mpe Nipa me kodi that position nti no na makodi ne ho nsekuro nsem de wom ni de anim nyina no na maka kire mpanyimfo na yeyi na se atwede owie ye kora nso anya se bia yeyi ne se won free bia Asem Mpe Nipa department na as a leader na yese ne yese free adwumanim na kotena fie fo so be madane da me se enipa ye ne nam ho ankrenkre bia wobi nam ho umu se bia na adwuma na wo ye no eye adwuma bia ma ya ehwere no ebe ha adwen bia sana so nipa dan sa nipa kro no eye mpempem nte no se wo yi nipa na firi ho akai hu se nipa mpempem anu aduane na bia wo ma na bono no se nipa mienu pe kolampo na dan no a wama wonom so ho akire wonom nte no da ne me se sa wo ne wo bi ete ana se so pese wo ye bibia na sa wo tene won sa we di ahwe nipa ba akoso a eya no wa hwe nan na aka no se ehwe hwan so because sometimes na ya na yesi yi wani asimple nam ansa no akoyi uyonko de bia adwuma mu asenu mu ana se ba bia woni nipa nete no wusu no ban bi kura mpa bia wuyi na de no se nipa kura na ka so akobo kwedo ana so akobo charge de a kire mpanyimfo a anhwanka wunya ba bi nyina na se wunya no ye mfama wonom but yanka se yesu ne banbɔ ne nyina echi no yese nya kokodro ese nya ho fama original blane esa tutu na mo papa kodrum panyimfo ho ni asa akobo obi charge asem bia obi nim ho hwe ye twa to no so se be ya obefiri ho ama yen abehye ho ena ye ka kira wo se ade bi enipa obedua se aduaba no eso aba no na obetie ade biara obe na asase so bia no eho atemo ewo ho yese boni bekum bonefo na owuo wowe no eda ho de ma abonefo eyi se wo ye bibia tie wunua na wo hwe ne se de bekwa akoto fene mu ede bekwa akoto ohaw mu wo kwa akodi obi awade ho konkonsa ena ohene yiri mi hu no papa no ka che nana ena mi hu no ne mema na ejina so onye chese se de omusi suso ne mu ni ade ebi nso kura mpa nya sa netie bia ye nyina na ejina ho bia wo hu obi tene ne nsa age ade wo machi anase bia wo age ade wo nipa wo fro ho ena wo tene ne nsa ena fa machi se no wo age ade kro no nso hu ya ne se ne nsa da machi nte no o si oh ene ye wo ne nsa kura mpa aso se bi bia ne tomemu anase ne bibi mu nte no no akoba amane eye musuo de ma oba wa afo se be ma foforo etimi so ono ankasa oba wa afo ahwene mu nte no wo be hu no ono so akoye esan di ama no na wade egu ukoka kire oba ne se ni kuno ene obi hye sports we say restaurant we say hotel na asa homije bia we say ya wokoto na wade enigu ye ne nkwada na ye basa no eno mfa so de be na wunya firi mu ukodi obi ho konkonsan ya ye won etiko efiri adwuma ni mu no eno mfa so be na be mu ede ma wo ye ka kire ene na wo singu so ya wo sere obi ho akire ne bibini wo be hu sa ne singu so a na ni nua bi ho akire ne nte no ofo so be ma me de ma no si na maka akire wo bia se ade bia wo de ye wo nua bia no ya na wo falumba taka wo se ade bi wo wi asese nka ma nke be ne yapa ye friend kama sa wo tobo ebodan a esaba wa nkasa wo so ade a wo di nua no ka wo se nipa ye fro so ye hia wo mo wo ma ne ye sane ye hia wo me beto da bi no na wo be hu se nipa no na wa ye dai wadru ba bia bia akora wa fering so for so me de ma no si aka akire obi a ye du ho konkonsa obi akodi ho atrosem ama ya pam wo firi wadwumam wakwa akotena fi ahocha ba be wie wo so anaso wadwuma bia bo sika bia bo no se ka wakoma to yem Exodus 14:14 Erade bekon de ama Erade de ukosie bresem no ho nya comfort zone be yi wa firi ho na wode wakwa akosi ba bia ye mopama so e de ama mpa cho me da ase. Okay, Jumadie we cash link information center e wokona Mr. Kwachi wa bia tum ho enti kuna de adaji nim ekra the nation's anchor. Ya onuntu ne bi to numbi Osei ade bia opidi ayeme se esi afa hweme no se mekaya na me ya bodam enso ani bi kasa se me mfanche ani bi so kasa se mi nyai mema na hu so wahia chi wa ne mu se de be de enyum ne very fantastic ya topic we ni mu duru anka wase kire ne ba topic ne ba ne na amoame
aye iti kakra meka nyina afa topic we hu say do unto others what you want others do unto you simple e wa abrabo mu no ni afoforo ye ebe mu wani gie no ya ye saa afa mu ni afoforo ye ebe ha wo no ya won so hunu say we ya ebe ha wo mu oti wiase sa obekun akọ awade nhira no topic ne okay omra samoa ofoso be ma yen che tiefo ne hwefo na topic na odi aba na pram so hin na bebia obi anu e bom mu asechiawo ofoso na topic na odi aba no ye obi adwuma no awaje hu sika o obi ko kan bi agi bi adi obi ko kan obi ne ayi obi afiri ho obi ko kan obi na wale atoagu ana obi ko kan obi na adwuma sey obi adwuma o obi adwuma wo bi ne company wo office pa won kola on wi hu da saade ne kan nipa brabon na ko hia saa nipa ne bia wawu ofoso woni pa bi wa ne committee adwuma mpe na wo ye ma hyew woni pa bi wa ne committee even ba bi pe na wo ye ma hyew because unye nyankopon but enam nipa ne suban a wayi bia kire odenti ampa so bebam da was ankrofo no obi adwuma ba ni nyina na me kan ye tufude a ye wono ma bebre ye ne yete dem a ye me fa se ye nyina ye nwiafo yete dem we ofose wodi obi abetima ye wodi obi abetima ye nyankopon destiny no de maye no eso obi a ne sebe to de ma no utumuta utimi kwaji de lumba betima ye enkoda because nyankopon bo ni de no friend no de ma no nyankopon bo aye friend say abrewati adi e no de ma no. It is also basis and achisi otwatro na no na make sa asem leaders anam panifo sabe ahemfo ni ade mpanifo mo de kuoku ano ne sabe maame ne papa a mo ifi anwafo kra no enne obi nwia atwantwa to bi so manne ye de abasi ne so anadwen ama kra na asi abonte aka chese unim ne na osifia asam ne bi akra kra ni but ni nwia pa na aye ne sa ofosuo sa no ma we ekoso ye tu amanfo fo se ade bi obi ekuta obi no a eboa no na mo wani mere enkokeka wonsam ye no ma bi ofoso nipa nyankopon de ade ne ma no na ode ma nko wawu me de bia me kasa asemoyi se hu so obi daka mu ma wani mere nyame de bi ma wa ke bi ode anya accident awu yenim ekwan ye fa so twen rade anim ye pray ho ka we pa de mi na minya ya hwe wona na ade kasa if you pa de mi na minya ya ofos wo bit sabe akurase tu wodi ne bacha kumase won peda obesu ti kromo a ka no na ko afise ye makurase nti wodi ne ba pe ene ye obesu ama ya san hedai e de nako obi ani nature enti how say nipa da sene wo besese obi hyebre ana wo koka asem akire obi na nadwuma akobo no ana wo koka asem akire obi ne yatu no wo koka asem obi akire obi na wade a wanya nti wo so bi kwa na wa wo koka no nya bi na hwe na wanhwe so ye na afiri wonsa enti how ti sansem keka na ye obi adwuma na wo tesa chai we aye kan eni obi to ono ankasa ntrase na wansese ye asem am koka na ma nipa so masina wale agu asem so na ntesa ebesi de na wasa kworo verses asam no ofose woni pa bebrewa na omu tifi omadwuma bo omu a nipa da sani asam okoka nti na eden na dwuma bo no enti na yasre leaders maame ne papa ahemfo ahenkwa bi betima kutwa ntwa to hene bi so obi betima kutwa ntwa to bi so wadwumam etasi afiefiem obi kura tenant ye nya na ebe ha adan eso sa nipa na efiri aye sei obeka se 7 preduasa efie no no kwa de ye de che no okay aso mo mutifie onyina ha dan nanso sa nipa ne fere aye sei anu nti ofosuo da bi afie bi obewura mu no na obi reta na obeka so efiewura de oye nye okoka che efiewura ye vida because of wakeka nipa hu se mo se obi a ya basre obi destiny nya o destiny obi abrabo nya wabrabo de nyame de ama obi afa e wo kwa bi so nya nyame dum na de wo pe na ba mu a se obi so obesesa no kwa enye yeda enu ti e basre mu a maya madwen se obi anya bibi e chen nti wo kwose nyankopon na de ade na dom no enti wo ye wadwen se nti na ye bu bebi wasante ye se okoto so baby a eni kwa so so a obu na pre okay nti e besere obi bia enne sa dwumadi ensi wani so se wo de namoso
ɛna obi awade agu na mo so na obi adwuma ba onam so na obi ahini abɔ no a wona wo ye ya ɛne pamuka na ho ntɔm na wo nso afa na wo nso kɔ ya me sɛ osesa na de obi anya no obrɛ ho anamo ne bere sɛ wo benya sɛ ye ka wo de benya accident sɛ ye fia ɛbɛhye emo wa bre ne fampa ebo eto awurade so nyankopɔn na de wo de bɛma Oforisuo enko eni. Okay, eno ti ohaw ani amane bia ato obi no na onhunu ne ho ano no me ka che no se enye mpaibɔ ene fasting ene beje no agyeso okofa ako a okodi bone no okopam eka ne bone so oka ne bone nko ade a ɛwɔ sɛ krupo twedi ampon adi firi no na wode che no na kwai mu bi ɛwɔ abrabom ɛde ma no 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello yeah ya jevino majo so katache baby afrefre wudi bajo frame Collins katache bose bishop no offer no ke kolizo yenti o uba enare wanya pa antubi amaso tapaso no ni zedo ko janzure ate ebide no kan say ubi hia so fo na ankasa wo mo so na akonya na ma osole ko ye diudi ni bi tuma oni nya menye ejuma nya men kan no okay hello fo yeah bacho hello ya ogo me bacho good evening majo so katache baby afrefre wudi me bacho ash2 me kasa fiki di seni east no okay ash2 mete won kan che fo be ho me bacho na topic ya mu dia bai die ene die bruta na yebekọ so na yabon abaso asan se abreni nyina yefa afutu edifim asan se 24/7 mu da boji se ehia na watan so asibudi ho mu di tu nyina yefo no afutu de obi ani ho a o se afutu nti abreni nyina no yekọ so etimu na yefa afutu so mefa kwanya so ma cha woni wa tifu nyina no okay astu no ele kitoku se mu amejo mo ko baby ko so be ma ye ni na ye te hu numre moni ya mi ye dina na kan se kan simpi ida mo ase no okay simple so ewo jama se tabre me papa nwiano no hele ko choro wo te gamba ye na sana be jari pa me je wa na osana na mtu da ma sa san da atu na mtu me se ma je ale ma yi no ba de ya ya fa for mo hele hele ya besre ya tiefo no nwanwa se amsa afoforo bi omobam no omunim the rules of the game ya mo twom ho free TV set no na radio no esa na feed no ba ha yentehwe enko yenim hello hello me ba cho wan na wo kasa yo me ba cho be ti mo be na wo ka no wa ho na pa ya que kama wale wote ni mimi ndio kati ya wale abaya nyano kwe sasa kama mimi nyama na msia sasa na papa tiesa awade na gu ana akaka ne ke tumuta okay nyame beye ya asemu hello okay Zafri hello okay kayentio bacho nganda pa meterchi mo pa na dio mo ha me pa na so mo kai me ne pa bidi ni pa mo fa ba din sai ma ba bidi ni pa ma ko so pa tu me o ka mo sama ma ke wo hin ti gera tam yen ma me atam ne bana ku bi bi kura ami hu de a ro tam pa asuma na mo kai ro pa etiese oba no hu na kira kwai o mi hu na kira kwai o ti o ko bi kura ko bi ko ho di ti ta me ta sama ko hokla ndi ko ho ya ni angla tan skamano yes hello
Hello. Baby, I'm free udin. Doesn't this tonight? No, okay, yet you. I took out of the job that you Asem. Madam for the mining company. We said that when I blew Willie with all my had you was your one attack could do. Now, I can't say, we just that fresh 50 for no. I'm a wing a dear, yeah. Or said that when by Belina for the 54 or Mumbra, I'm on the Hoover Lumo machine. I don't want to say that. These are a friend there. What I saw that. Hello? Hello. Baby, I'm free, Oba. If I saw a very man, because I took some guys. Yet you. If I saw me, and some the woody thing I am a desert, maybe beyond I am terrible. A woman, Kwana, a two. Oh, maybe be an empire, bonnet fasting. I just saw Copacha once. Hello? What's on Mama Joe? My Joshua. Put me again. Come up, pa. What's so? And somehow, Yakra and a winning if I were now we'll go what they were Mamma and then they put you. Also, depends me walk out one summer, you put them correct. Sabia Meme, I'm a money too. Once of us, I said, oh, you need it. I must make fun for her. Now, Miss Men come and now, then I would have no run every 2 hours. The price of it, I would. What's on somehow? And somehow, I'm going the young people to your mocha. What was it? The BDP, says I took on my Sakai. What's on some okay, hello. Hello. Baby, I'm free udin. What's your memory? Yeah. You Adjumai, a junior person, the Cassette. Okay. And you may be a Jumaba, who program Yan took you, especially the football come over the Maya, and my in so, and know how be a committee. And not of the idiot with the Basapan or football of the Maya. China Monday, if you were the Jimmy, I walk. We can look at it, someone know the enough favor. And so, and more. To decide your work and you are on a more to be a bonnet could it be maybe and over can be washed and a marry in our body. The animated, the chair for Lumban, so I know Rabija for winning an emotion. No, yeah. Hello. Hello. Baby, I'm free udin, mammy. Okay. Hello? Hello. Udin, baby, I'm free. That's why I can free Friday. Okay, Udin. Me did the part. I'm a senior to my family. A Juma. Everyone said to the part. I assume I'm okay. A beer shipping. You watch now. Now, you will be a few honorable about it now. And we're doing Muslims, I never know what cano. In Chinese, I never knew. Your hope, if I am a CBC, it may be a trouble. I must say, anyone said to the name, Alicia, okay, Arabia, Yaman, come on. No, okay, hello. And I'm yelling for one who yes, and man. Uncle Swan calling him. Uncle, no money more soon to no council. Intimidate the cat after the saying, I mean, ain't you, come Mammy, one year I'm in a cassay. Would you not so? That's what making us so far. And what is he, Mona, if I cassa free udin? Grandma, no, the uncle, man, and not baby. Now, why if one asking, I mean, you, I'm okay. I can consent for you. Was for them, I can consent for me. See, Papa, you want to put your foot, who could share your question. I swear, oh, dear, no, can once and pass our same hour to go after 1 per wall, they go away. What it are for 1 go area or basically pay. What it are for 45. Me came home with seeing Cremophone, or dear in his other so.
ya konkwansa fo mu so ko wani ma ne yo mu ya ni bonya me dia ye o mu so fo mu ni nyame nya adwuma nyame tiase hello baby afrefre udi good evening majo so mame baby afrefre I plan to get free Colombo Tesia. No, okay, you. I mean, someone more food to farm, whatever. And I make that sound you be beyond a factory, and five all his own day. What the no concourse also for one play, better than a you. No, okay. Hello, last caller. Hello? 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 Hello. Baby, I'm free. I'm a free dom. I'm Benjamin. Yenti Opanipa. Hello. I'm a tonka. Yenti. The same free dom. No, Sesano. Ya catch them was say your friend was Sanwa. I want to feel no now if you and then want to me uncle so. Last one there on hello. Yeah, a man said that about good to Aboagye. No, okay, you. To be up for there. Come up, Maybe one year say why? This is so fatal, but you see to every young couple. Who could buy the fan is a higher quality. You can. Because you American say Ghana for city type bottle. Masa to be the idea in Sababu near. And this is how this bombers or this a crowd near or the Santa Babu woody. Ghana for the city, idea physical things Babu wood. Obey Diana, they won't come on Paya Fassi, or the Flowedy. And to get dear, they was a city, a empire, for health and so. Mama said the engagement. Of also, a man said, and about Aboagye. Okay, I had your dwarf friend no enyina besie eno ti ye ka kire o dede bi se enya fasting ne mpai bu ne mom fumso bia ene boni bia wo de adi unua no ko ne konko todwanim ne ko sre bone fache so de chewa nyankopon e de be chew na ekwan bia atuatua kwan bia asie no emumie emfama eye tie wei ene Sompa Asem Mpe Nipa no wei ena asanteman agye atum esisi semapo menteme ho ase eno na de bedan ya ni apane pomasi bire ni ye de amaw ye pese ye numa sundua bua no asantemam Ghana mam ene wiase afa na nyina na me tai kasa asem wei se wokoto se wokrama usipata so a enye onefo ya we obi ne pan so ede ni si ho aboa tatia betwa so na maba so adwumakuo bi adawroma ene na enwumire yenya bi ebese wo yenko computer sedwedi emrasisia. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Ade. Cinema no tutu oba mi tini kura. So wa. Ayo senior. Me dey ade adan keba product I am ti be bia me na ma. No mu no chef. Dan keba product. We dan extra. We wonu ma wa ho tutu ni na ebeja. Senior na misisi ni nso e misisi o. And also the problem there. Senior. We see dan poke. Okay. So wonu dan poke a. Okay. Sisi ya we ni na ebeja. Sa. We dey nyame sha. Come on, do back friend dan keba tonic. Woni ma duro. Minum pa na se na mtumi ndidi. Na mtumi danso. Mi nie bi no me no. O chale me taibo pa. Sa. Sia. Dan fight okay na so. Koko ya bi betena me so ma me je me ho enje.
jamani amuja nko na afi ese fifi meto ntimi kura amfa meto ntenase na so mi hia dan fight okay aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho sine fifi ti asate tele boy ya Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara wo ni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a e wo man mu freyen e wo 0244017556 ana 0266593330 FDA agebe die nkrato yi atu Brakasa ya duaba waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hieye pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye Precare natural powder cc nipadua na baako ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie obenya Precare natural powder ato King's Walk Herbal Nana Boache Herbal ne Rapash Herbal Accra Little George Waterma Community 5 PFA Pharmacy Kolenak Herbal Freddie Mains Kumasi Benyak Pharmacy Nimdie Herbal Takrade Mose Pharmacy ne Green Light Pharmacy Sunyane Kashenkari Supermarket Becky Frank Techiman Alaji Kumbila Tamale Sewa Herbal Asante Mampo Gapson Pharmacy Koforidua Etufo Mfre 0550 19 15 14 Precare natural powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu mu agiatum Okay ya kwakuya ni wone Sompa Asem Mpe Nipa yeyo tetetu bafo edaya ye babbo ya ntaba mu ye nam soro ye sai enam form de wo ba no anya atrase ma mememo akwaba oba pempom te sen Erade adumo udin de sen me pacho frame Belindenchi firi hin na baye me pacho mi fi Mozizongo buokrom heye me pachan ma me no akosem ne sen ya odi abeda Sompa Asem Mpe Nipa se enko moa me pacho Maria hosam ne me hawo nyina ne se minua be ma odi machi o buokrom Mozizongo ye frɛ no sen me pacho frɛ na Apia Joshua and anum Tuesday around 3 to 4 our free fear yenhu ni biem eba besinne information crofo enya yese na anum Tuesday no anajo be 12 o'clock no was swame or spending anajo 9 no was swame ha no obede wa ha was spending na ha swame ha eno de obi anim de ope ene de oba beye no ne nam swame ha no ne nam swame sana crofo so muhu no one da TV no so me pacha wono a open nam for someone oh Joshua obi a ompen nam for se ono kwa ompe kasa onta nko nipa mu bebre sa wo wa adwinim ha kakra kafra oh debi wapie ama wa amapen anase we ni de dikan a wapie a wa ama we ni de dikan a wapie a oma opie bia oba mukuro mu ankasa ne he me pacho ye Togo na mufiri me pacha na ko ba sa wa frefire si waduru ho anase onuru ho me pacho ya frefi omso omba ho na danfo pa ne hwen me pacho na danfo ye Charles by onu wo school Mr. CI na emfa ho sa mo afre Charles no se mpo wa hu na danfo na kira kwai me pacha ya fre no wose wo hu no eya asemu me pacho ye enra omo say ye send information say o spend ne night no de chemso enra wi ane de no wo ketia send information ne ba enra anajo no de chemso na information ni free ba say ho no spending the time nipa bebre so muhu na anajo no de chemso osi wo ba so ame me pacho afedi wo ko de chemso enu okọ kagetia o tie me oyobi a wo wa adwirim ha ba bi one na nenam die na kyese adai efiafro no ede na mode ye na ma na nin kafie a one nam sa me pacha obi anye ni bibia ya asemu wadi fie sei me pacha 19 dum kono me pacha na kyese according to paper that menim 20th August eno free fie
ni obi a hwe nanim so a we nipa kokko kakra enu nti no edene Moshizongo right me pachai enti so far no otene ka so ame no ene de chamso no ene kajetia mokọbọ mpempen ho nyina mu ahu no me pachai ye chini kajetia ho nyina ye hu no de chamso ye chini ho nyina ye hu. Okay, na chese kwa bi so no Joshua onhunu kwan enkofie saa na metumi aka akire matiefo eno nti obi bia no a abrantie wahunu Sompa TV so no onhunu kwan enkofie na eye menwanwa se onim no bone no nom ana me pacho debi wi no onim nom me pacho debi tramo no so me pacho debi Wow. Na mo akọ hospital ahodo pi yakọpẹ na kira kwan. Me pacho hospital dia ye nko hospital. Ente ya eba no ano den. Mose wo fa hen muntim ba akoma me hwade. Me pacho mozizongo. MC afo muntim ba akoma me hwade. Me pacho mozizongo. Enti ekobansa no hospital be no mde ne koye. Me pacho MC a me ne mo na di komo. Konfo anoche. Okay. Enti ayanya sisi no medical catch so ye 22 ba for ye de boy ntaba mu a ye nam soro ye nam fom. Just ye kwa konfo anoche ko pere kira kwan. Emu nsam no de mintumi kana na anwumire. Enti maame nyame ya atom a ye hu na kira kwan wate yenko konfo anoche na nyame ya adom a yenko pe na kira kwan bibia be fine why yakopon wotumi kase pa anti yenko konfo anoche information a free MC aho abano no kwaku Ofosu se ka bo abranti wo so am heye am ye de na to konfo anoche ntichina ngese yekoho Fosu nko ba mo ba na so aba makase hanme de wode wasamba ma aso aba nti ya na no ma bi sei sakapani mu sei de ka yehwe ni fi ni hu na akola na nke beka so hu na chiri kwan on timi nko ni fi na be sa ba de aba no me no asemu aye kan ya de na ade a medwene hu se idrume bi na obi a wanyini sesi opie na omai na se di bebo some ana bosome mpa mu kono omai ya na kwa emhia either say seven pedo yakuna to baby ana se wanyankwa nhia bi a ebi a wontimi nkasa me manya ntie se na sentem se kabo abianti bi na me minim se ye we ya am so konfo anoche enti de wo mu ne se tiawa unya kokudro ahun se moni ay kokko nyame ya adom chira na ye kokofo anoche e besi bia mama ya so se mo pe na kira kwa na mo bae wate enu ntini ye hu na kira kwa de ni zizanka ya oradi yankopon nhira obi a na ka je nu afo so mo mpa pama no o ka so konfo anoche na wasin agum e ba se mini ni ma bebe o mo mpa bo pama so no pa koto na so bi nyame otumi aberwati yawe okay ye kokofo anoche ni akwa hwe nyame ya adom a wo kina mo samra hawate momra ha mamonko amonko momra ha na afi yenkopere konfo anoche mpenefo bi ofi a momfo ka ho na yenko konfo anoche ne yenkonkopere no kira kwan ewo aberwati debi ye sa brantie bi nso no so asante achim ho bebe ono so akwhye ne ho akonfo nti ye obi nso se bi a ye mehwe na mse ye hu no
Sha konfo kwanhia na yenya ntie se wanya wo so amempotam ya but yenya baby a wo ntia me yadom a ofoso be mo chenya mbom be ba na ye ne wonom nyina aboanan na yetimi akɔhwɛ na ye hu se ye wono ana ye ka na asɛm na ye behwɛ kwan ye befa so a ye yi na firi ho abafi nti nyambo wo cham bi se omodo mabusua mpanyimfo no so be ba na ye nyina yabo modi akɔ edase okay woba mo kama komanto yem watima se mo ba hanom faso de pi na afiri so ayedai abanyame yadom a kyina yenko ne yenkohwe no yekoso impekuku bi nkura ne fa nkoma no ebeboa ye pa no okay asem chechechep kase ba ko adachire enya asem ketwa odofo yenkopa mizo drink no bi 5G meza no bi na yemfa enko aponto ne abadinto no yiyo no nyina no mizo drink ene 5G meza ebeboa pa odofo Courteous Marketing Agency omo ena ede mizo ene 5G meza ebae na 5G meza no ahode egina mu no enye ahode ketwa ene to odofo ye manager Daniel wo ehwa overseas 21st Connect mizo 5G meza ni dosopu ibenya to Bikan supermarket abawa o anomanji post office mizu 5G meza Mama Esther ewo Outcome Royal Ventures Baptist University the open mizu ne 5G meza ne bia ye bia no yakwa abu akwa ibenya bia to na Sachi Enterprise ewo asafo abincho ne via pika park no na edi enhwe ni mu yakope mizu 5G meza kwa kuo chire company limited apuemantemu Eastern region yakope mizu ne bi ewo KF Kinju Enterprise one Enom Hotel ene di hwe ni mu wo so amya Opama ngwa brusanim yakope mizu ene 5G miza ebebo apa orofo clinic of the moment 21st clinic yako Europe aba na yakobo Ghana this year Europe yetu siatika yade na ase na siatika na so sisi efa na akokom na akosu na asintim yade ye pa yeko Europe no enya asem ketwa orofo ba bia yaduro no yeko South Africa buku appointment no said yeko ye Europe no saa na yede ba South Africa na yeba ababa ba ye no orofo yebeko Johannesburg Switzerland yebesan aba Zimbabwe ye tonko a 21st clinic ene tumi senchene enuti ona wo South Africa no emuku o appointment no e was 0244915116 0244915116 ni ekotu siatika yade no ase e was South Africa enfama Ghana this year na ye bepiem e wo Ghana hasoso dia odofo ye wokumaze heyawo ehwa overseas oni Alpha Radio no ene bo ho Obuase Council Quarters called Junction. Yenkotu yesiatika yade na se. Nemom yade bibre bia da 21st can say Europe no osasa yade bibre. South Africa obesa yade bibre. Saa no so yade bi fruit tree no besu na ase no. Obetu ase na wode amawo. Se efiri obuase e beko akra do me market sunwane kranza tachiman. 21st can cause nyemini 0540311311 0540311311 yade bi oho a ya na bufukura. Yade bi otene din a obeka se nheda nye yare bia na so koko ye yare bone a edi ni panya papa eno na kwasifo ni frɛ no natural pass no orofo yenkotu koko ase wate na me wadu papa bia 3 eba center ono na dia ba dwa so me beton bi na me dia ma ona anwumre yi koko no pama tru oposa wani o aye wisi o udware ahonam aye ohene oyam atim nyina eye koko odofo 3 koko capsules koko master ene betumi atu ase na dia ma wo na koko aduro wenti se koko aduro bi amani tua we de se onomo a emfawo yam koko aduro bi wo o dem hokura no onko ho odofo yenko ne kope koko aduro a ebeboa yi papa orofo ye kokoli na ke badani heba misti heba apidank yenkope kokodru 0546107107 0546107107 yakontu semina ye Express Group aberwati abetena se producers nyoma adwuma Express Group obaboa wa kontu semina so na Express Group se menkanche se eye akontu sem kwa dia fa badano ukosua dia ukoye adwuma obetumi aboa opa akoni asa nyina so Canada US UK Australia Germany na apeso kwa na Italy na Express Group na mekanfo nam dia mawo adwuma kuo bi amani tua no wojeje amanfo sika utimi fo mo nko okako ma asem so so do ma kopi mu court Express Group ni wani masesa eno tiyamfie sika semina akoda no na ofa yentu kwan kuma se yakra tama East Legon takwa de sunyane tamale bibiani obehu Express Group 0249 000448
0249 0000448 Express Group emma nam dia ma no say adesua ene wallet was adwuma nko ade a yekọ Express Group obeboa ye papa ama enwoma akonkan ama obo Herbal and Medical Research Center wo frew obo Herbal and Medical Research Center se menkan cho say yade be na ade bedano yade be na ade ba na so ya wontuntu ase emfa ma odofo say yade bia ama sesi ano oje ho a enye no emfa ho na yade no unim ni din yekọ obo Herbal and Medical Research Center wode infidie no na odo be famu ne wo ho ba bia yade no wo no na wode eduru aka ompebi opede wo wado ato adumanu wo ne so fo ma me dokro no na edi enhwani mu na omo na di adungu anwaso bi abadwa so a eboa ne tu amanfo yade ase eyoden Herbal Bitters isi yade nyina ekọ na odofo enam san yade nyina da ye oden Herbal Bitters eno na broni no kan se oden or the prekasa powder abadwa so immune booster dropper say dro we bantema COVID-19 ka chocho robi antumi amfrati as voice so prekasa powder na make am from am diamond anemia we mujaduru pa eno no yekope bien orofo yekope obo hefa ado ato adumanu wone so of ma me dokro no na edi enhwani mu 0257472506 0257472506 mo kan chira berwati aso metenase na yento adwumadie no so orofo yeko akoyanimo na sabre no ebani seya obi anim se mfie na bia yeto aba na yekoba ne se yekoto aba so na adane apedapede eyifi akonwa na da bi Ghana akonwa enso le ba ne sa na amanfo ani abre pa se adwumadie bi a yede eba ye TV show a ebeba so 7 September na hwan ena de dwumadie eba Lord Inusa Lancer ono ena embrashe bedwani MC ono MC Madeshia Wotafo na sabri papa say wo ba no baba bedi wo sunuko kroko amanyoko MPP ho adanse enya asem ketwa efri say ene pa wode aba no aboa magana apema ko nanim enka ka Adeshia ewo asantememba no enya asem ketwa kura break the 80 no oso obeyo no osemensa ma unsi sudua say 2017 ebesi sabiri no ene pa wo suko kroko aye no eno obepa ho ntoma na ebese fata si ebeto aba edi amawo mu a ni ato aba edi amawo mu eno ti Lord Inusa Lancer wono ene betre dwam no adadan sitia no no wa kire se osuko kroko amanyuku ba ye no enwuma wi ena otumi eyeye ede eboaye atudwumadie wi ebeba so 7 September 2024 ena dwumadie wi enyina ebetumi abaso Dank Natural Health Complex orofo obetene nkan akire ewo dwumadie wi eso de woba no enya atenase medical gajo ye 22 bafo ebebo ye ntaba mu ye nam soro ye sai enam from ene ye duru saman boy obidi na asemba ye simatia wei anuyi aba chine beko konfo anoche na yese de ye ko saman boy de na free ho aba ma memo akwa aba ne atenase eja oba paudin de saying but your family Mrs. Mariam Tufo the odo title account Mrs. many age with Mrs. no na nwumre ukunu saman boy but na na chese wo hwe wo also didn't they say Mariam Mrs. Tufo ono na ye me den Mrs. na dia hyem nye ma nyina na omde title piece won for you we do akwa no asa ro ne ringa sa to baby na oyenwoma bia emfata also the odo Mrs. ya to dwa die mani age ho pa ufri na baaye but me fi samra boy na bia na ma no efom ye na anye de omotworo to manim ya ma me de be na asi asama bo kwa tintin mo se mo de mo asem be da Asem Mpe Nipa si yankomomoa yo me da se em se nwumre se if samra boy kwa tintin aba Sompa na ade hayen ene de baba dom enim se de tie bia no I had a last stop we be sha aka ho asem amaye eno nti ene yaba na so mi bebu sase uwo gidie we mu last stop okay yapon na just want me anka asem bia asem poten bay ena wo de bedaye yo ye da se em say America credit ni na Pentecost for ABA credit union Pentecost asode ba chawan ana se din fufuru bi
Church of Pentecost. I was Saman boy. I was Samra boy. Central. Okay. Be a credit in your Pentecost name of Pentecost was Saman boy. Na fashion was boy no cry train na fashion was Central. The Central Church of Pentecost. Okay. Kese no. And be a credit union. And na ye mu bi no a business women any men. And you start to say contribute to alcohol eho sine be ya eja kakra bi ebetimi ese wu bi ane de pese de na etimi de aye na we na December yi yanya ne ntie say bank no yatum credit union and as bank credit union pa credit union okay yatum woman na na say cashier no edin be na da so penku edin be na da so penku na penku no de enye initial som de aye yenhwe din no ankasa mutwa to TV no so producer wa ye ho adwuma dada yentwa penku no to so card no de mom de Jesus ka na ekura o yentu ankomo ne so nti say yenimu bi no koye say ekwa koyi yesika ampa ye koye na ye de credo ato of bank nim nti ne adwin say ebia ye break for Christmas ni nti no after Christmas o ma be bie bank na maye ya hwe ni mo a bank na ye mbie nti customers no etu ekọ asori ho say ye pese ko hu de nti a bank na up to now na ye ntum ya tuma ye mbie ma ye ne customers ntum me yi zata na mo de bronya na wie say o si December na hu zo mo atum ebrebe na mo call asondem ho January ni mo ho okay after say a reason for Christmas break ne expect sanka after European after Christmas be January mo be ba bebie on my be 9th mo baby no ba bebie amaye but o mo mbie up to say ni mu ka say ya bank no still mo mbie nti my any customers ni etu ko ho say pese ehu de nti a abete bank ni ye mbie ye call no then so for ho e kire mu kire say abaya ne yare cashier no o yare ma kosa no yare sofu anu woni ye frɛ ne sɛn sofu buachi de be buachi owusu buachi munni mu anu atena se adwuma na ne ye kono Reverend owusu buachi wona ne dan no anase obi foforo na ne dan no me pacha ono no ye head pastor wo ho de but ye wo mo cashier ono no hwe bank no ye frɛ cashier ne sɛn koni ne ye frɛ no no ke yentio ye frɛ ne koni comfort sana any different no nti say e ba ne sa no sofo no ma yenya ntie say no ho dodo no kakra ni nti okokosa ne ho yare enya botre etwen ya up to now nti ye hwe on ma no ye san ekọ ho bio emma customers ye do so pa ye kọ asori fie customers no ububu esese a mo beduru be sei brem mo man baby ntina mame baby ya wo fa ne moa twa konya ne breni mu yetie ye fro sen oso mo ano nya den oso otia no ano den efem na o me kunadu na o me kunadu ba che hododo na afra mi sister ta ofri hin ne ba ye efre samra boy oso ka ho mi pa me ka ho pa so for us your friend say friend Reverend owusu buachi emu nkomo a wonim ne say me pa cho emra fe di bronya ne wempe tutu kwan tie ye bae no na ese ko iska tie ko na se mi nua ba ne kan ya local bank no enti ye twen kakra na afi ne yetete room so abonten se egu ntie ne rush ho tie rush na sofo no efre yen na kasa ne hwemu sofo nye no da bank na no ye wo leader da bank na no leader ne din de say e fe no comfort sana minim enti tama ye rush ho no na kone ne ewo ho enti e rush sofo ho na sofo no be fre ni na wo e call da ba ko mi se o sere yen bank enguye o share but obia once din kam ne mo lady ne ho mfa no nti obesele yen se da ye ma yo no so ye obeden ka ye ma ne kwan be 1 month na kwankwa sa ne ho yare na nyame ya adom na se ne ho to na ka wasa beto bank ne so dai ye jitu because the way na oba na ye na mpa ne hunu se yare nti okoye no ya ante ne nka bia mu a ne sarra hye wo akasa ne mu buku na ye gigi ye no bi number 2001
ebi 1990 I said so almost be 2000 people in this cow enipa 2000 wachai me na meji book na me chiro nti uba meji book na ma chiro din e na wo number o ma number o book ni so nti book na meji bi ebi 2015 ebi 2100 ebi 1950 ebi 1800 say e be fa mo be 2000 ni ska wo e na book so meji no wo hwe bi 160 million 180 million 150 million me fa na iska sakra na me fa say on the one count crabe 1.5 me na me say adwuma ni na je say book agege ye nyina wo ho me pa cho me di bi bae ma fa bi nso ama me di do book ndi draw so na de manya ne de me de bae de o de bae be dodo be say say de me de bae de say me oba ka me kutaba nti bag ni so nti me fa be say 10 me de bae na true obi de ne card ne ba said that card na dance de ni say me ji ato me ho na da achi bi no card na kwakwa rent wo de ba me true din a na fa sama de card ne ko o true ne din a no wa true ne number na ma telephone number na ma true last amount and so be a big number 2115 abra wo mo bie sa credit union no a mo di musika eto ho no se wo ye wa adwen se wo koyi sika na yi me po chai me na meton ne manti metoa ebu a 150 million me kwa ya na wumana ma aye mama enye se ye bank ya ehihim na ye strong bank okoyi usika so pe 1 billion kra na okwa won tabeka na ye nim de si akwakosi ama saadi we ababubum na nya bank ehihim se bia any stamra because of the church in Ntino na ye would show me say bank we the nya de betwa bibisa na ese de nim de nti amara kwakoba sa ye hwe lady no kwa yemhunu yes kanso a ensanka okosofo no house nya botre okha telebi okos me new sika telebi okwa was nya botre telebi elia head ne beso elia head ne kwa panyin no ye honne ye efan se ketwa ye woni panyin wo ho onso ba bestom na elia head on hwe ye honi ni na pentecost woni na so oba beso asem no to me kare same te nya botre o hye ye bo omo bia wan city crankam because of the church ninti asoni image ninti on ma sabasabasa we nsi ayini muti on ma sabasabasa ni nsi to opa ya che wo sreyen ye manemre no no akasa be hwem ye tu biesi kama no enso da be se semre la be se wa ma kone sofu no ehia ye mse na producer kra wo ho wo hwe TV no so a de na mo ye ye demonstration ade kwa asori ho pa chai wa abra no mo ya asori kwasi ada na se ne mo kwasi nyame adwuma ai dan do ma anya asori da sa dan na ekoye o ma anya noise wo mu ana ayem for yeko okay and I also I took more the credit here. Until a bus and scanning part, and you are a farm and police scanning in the amount. In terms of now, and it's my fast with this kind of this kind of money a year for a purpose, say about 2 books, and the amount of ground. To say academic yana or say a cover books, I had to get a then yes, give you a cover books, and the $62,000 is in the moon. The patron started contribution, yes, we could do 80,000. Now the end is December, near the one publishing become. Until let you know, Emma, the ladies now, Ashia Nema, the Kuala Medicine Scano. I should have by a woman catcher and say, you see Canada, Yemma may be free. Until Saturday, the publishers made 20,000. Then they put 20,000. Does anyone know BTM on Naso?
osuro ana watete bibi se bi esika fa ba bi ntina obebon wa no obi mo ti se ka mo bi sika no ono ka ni o se ko kasi yibi na mo yin ni na bo se sika no asu ntina mira na make say bi ti aka nti as to say publishers in France in face can drag ni e kwa ko ni dia ko say yo nti sa ta no ka say we na one publisher na friend say in face can you go to Christmas so nti ni me face ni be ya so ni suna say yes kana ni be say ko ko say now ena o so ai to ko ko mu o mo de credit nti e ba say en fa book e ko is scanning kwa and you say fa wa na ko is scanning e de ama nti em say na en say ma e fa so is scanning ko is scanning mo de e for a purpose say e be to books no e de ama kra to say academic year na or say e ko fa books aya ji mu de e bi e dia then yes ke bi ko fa books man and the 62,000 is the money ra if I choose that was start here contribution if I choose start here contribution yes we could do 80,000 now the end is December here the one publisher become okay mon poso we kakra ya kanche wiasema nyina se Asem Mpe Nipa yenya adwumatra asemi ebeto ya apronso ene ye na asoro no na o se me bofo tene ekosaman boy efi se ye ka Pentecost wa sabia ku sabia nyaato enya asore ketwa enu ntinso wa nwura mu ye bekwa akofa asem fofora ba enu tie bofo tene ekosaman boy tena se na afi abroti amane tena se na afi yenko koko sechi Fletcher or any producer odi asemi yechi ekosaman boy ho enu ntino de okwo ya okuhu ye sentia ya soma no na onfa ento atiefo anim kama koko zachi bibia boko de ofozo nyankopon adom bibia boko nyankopon de kwana chei wa wonim se yenye adwuma tra ewom se ye nam soro ye nam fom nanso so no ewose yekoduru kuru no so na yebusebusam ensensem ni hu de sipoten ifrisa wo kono me ma wote ase se Pentecost anya asore ketwa no kwase betumi abase wo moboa betumi babasa yampa okoye ona akoye obozo medase ma me fanchi asronko emfama bishop na nakwadwo obriebo papa ba bia wo bia no medenchi asronko de ema oye papa obozo emse mpanifo mosoma me ema me ko sama boy udi free ha ko sama boy anya sinkuma ekwa na wa na mikokoduru ho na bram koduru ye no ye boy homoden mikoto minuanom a ebi mo green gold radio eno no e wo sama boy sama test for omo radio station na mikoto minua bi ye fe no rich na on na me no edidi ednanti edidi di nkomwa na ebra ye koye no ye ne omo save sika e wo Pentecost omo baby omo eko save sika ne no mu hyiai ebobo nkomo titie omanu asem ofoso bra ye kodu ye nipa edi twi eba asoro ho no na nya asinkoma ebinum inum didi di nkomo na nkomo ne nkomodie mu no ekotwa ase sofu ya MC amfa ntoso mame MC na obetena ase no minimi nua sentwere ni ya rich yekoto no na namade bomu nyina se wono no ye ebra bank no an hun sensem bae no ye transfer no obeto so na to obeto so no wo ye hu bia senke bia nkom betimi asolve ema ababa wana na ye manager no nkom try senke betimi ahwe na nkom betimi ayedai etimi asolve problem afri ho aba na ka kire nse oyare na ogitwi se wo kwa aba okoya wa mabiem na no na Pentecost asori mpanimfo we ne ye software na eda sama boy omo area ho no ba bia omo te no ho no ne da no wo ho ye fe no kosi buache buache sorry to ne da no wo ho na ebra bank no ye nua ba na ka se enkomra emfahin kosi ha ni nyina no ne ya ade a opanyinin na yese obekọ na homegiem nti na homegiem no eno no release by yese eye mnantia na na se mabawo no mbese evu sika wo bank ho nipa na na mode atoso omusika na omode beto bank ho no ekoko ba se
sisi e no mo so mo mpene e ma no enko ahomegiem sanse ne breso e na bank no eguye ne bra ababa ne bedwane nyina no eye saa sofu ya ni yade ni picture to mfonyi ne su ono no mom e na ma abawa ne dwane ye sanse e bra bank no e start ye se eguo no aba ne dwane na emom mbo moden ye o madwen se o mo frɛ ababa wa no ama na ba e ma ababa wa ne de ose yoyo e ma obeduru honom no apresifo nyina nkasa kora ba mu afa wi ase no ma hu de ba ya ababa ne ka se wo se kwa ba biem ebesi ne wantimi amba biem nti so bode de se osofo ya ono eda sama boy Pentecost asori no a na nko obekọ na homegiem no so mbeka so na akọ na homegiem mu se enne ochina so ka ho se pa de a enya de se betima ya adwuma nti ono de ontimi nyine ho mfirim nti omtoto adwene na no yebo ye ho moden e ma me ni menua ya rich e kọ sofo no ho ono so nkyere mu a ono kyere mu nyina na se ono momu de se de obeto asem no so no se maburu ne ka so ma ne nko na homegiem mu a eno no e ya de a entwaye na emom na asem ne ba ye no eye wasa kropon area head a panyin pa ono da eye wasa kropon ho ni nyina no ana sama boy na sanko ho ni nyina no wono no mom ena ono no ebe ka asem no nti no on de on timi nka bibia emfa mfiri ho na emom no emo be no mienu eye panyin no ebeba empani pa ebo no mienu no panyin ne bai eno mo ni aprosifo abisi asa ewo ha mo fanto so mo ni aprosifo ni nyina wo honom a omu nyina na ebehia honom na ne tintini tete mu nyina na se eye area head na wono da eye asanko ho nyina panyin no asem ho ka nyina se wono mom de ebra emrantie ya na baba we edi sika na beto Pentecost asori na no wono no wonya bonkum enu onyina nifa na emom mo tra mo bese se ebe ya ababa wa ne betimi ayedai aba eti sababa ne ma ya ne de omuntimi nya ho hwe e ma ne enyeye onte se Pentecost asori no betimi titi omo nsem ase ya kofim se betimi tua amanfo eka na no eno mu bie flo no ye nua sentrofo no bibusa akwhyen ena bibusa sentro bibusa eda se ede ya na so panyini na die benti na munim sa baba awa no obaba bie bang no bigire pa se Pentecost ai o masore ho no nchen ho no na mo ma kwan e ma mu bie eye what they say bang no enti ababa wa no so wadwane a so bode bebo mo wose ha so bode de ye de bo mo a omu gitum ne san say ababa wa ne ba be diduma ma me musa ha omu gitum say sa credit union no mate no Pentecost no asore no eso adwuma ku na eso ana omu ni mu bi waje tum so omu nim ho bi omu ka ho no omu teye wo so omu ka ho bi no omu teye na de omu ne say omu se sofo bi a no no wo Pentecost asore no eduru mre bi no ono no mom ye na adwen say bang no eye ne dia nti eye ne dia ne de omu komo ha entimi enyeye na mom no no so ye sofo ana an yese eno kra ba ye no ono no e ba se bang di gu ye no okofa aduro a wono mo yanko owuo eno kra police chi no e ma police commander o sama boy e be confirm say no kra sa brand ye no e bra asem de ba ye no no ye sofo na ko owuo an o ye elder okay no John ye manager na wono no ni din ye say elder de akwano de wono maduru akowuo no okay eti eno no police kokoche no sanse ebra asem de ba ye no ono mom na gigina mu se bank ne ye ne dia na mom Pentecost so ni bowura mu no omo hunu se de abrante ne kana ya dia bank ne enya ne dia na baba wa no omo ne ko gina ye enti so ono Pentecost so le wasam aboy no omo ka so omo yi omo ho afiri mu enne anase ochina ene de omo timi nyo omo afiri mu na mom no sika na omo be 70 billion na ababa wa ne de adwane no eno de so omo ka so metime nyama emram tie na na maburu ne se ochina umtimi nkyere sika no ahye anase akodi ababawa no de omo kan se omo sika ne de ababawa no mom ena so omunya no a ena ebetima kyere se sika no ahye anase enhye na mom ne de sisi de se de so bo ne ka Pentecost so ne ntimi nyi omo hu mfiri mu emie busa omo se Pentecost so ntimi nyi omo hu mfiri mu a na mom da ben no susu se sika no betua mama buru no ai area head se one de so obetima kyere se enne anase ochena no ometima kyere pa de a ene de omuntimi nkyere na emom no omkeka omo nsa ase guso hwese be ya the whole region no anase the whole Ghana nkran info ne bete ne nkranfo ne bamu a ne nyame ya adom ne ba se
sika no betime nya de atua omo kane de a eno de omo nya de omo timi hu nano na sama by police commander panyini pa no eba ye se de ade na ba no omo mpese maburu na nkasa beye basa ye bia na emomu no omo de afa ba bi baako na emomu no se no anko a maburu no ntwe omo no ase fa no omo de afa omo kire se ne de ya police fo asem san se ba bi ababa no kwan ofo aso odi sika no dwane ye no a police fo no mum ne beti ma kire se na ababa wan de sika na dwane na ye dan na elda no ono so ye na adwene se adwumakuo ya ye credit union ye ne dia no ono so konoma duro ho awu according to omo se ebra omo bie bank no nhyehyɛ ya omo koye no asore no nyema bi ho no asore no ma asore na ante ene ebusa ya se no ma ante no nya asore no what say omo logo anase baabi a omo bie bank na anase dan a Pentecost asore dan omo asumbo mu no nya ho no bebie ya obo se ya ande no korɛ na ɛhɔ no bebie na emum na baba wa no bie bank no hyehyɛ ya omo ne omo koye no ama mpanimfo no aso ante eti wanhyɛ omo se omo fo mu sika nkokoto sisi ya me baba me ne panyin pa na kasai ono de ochem nya na se ebra ono ye hia ya ode ne kasa ode to central anim centralfo anim no ontimi mi ano enkasa biem na emum no kwan a on befa so a emaba on sika no omremo de omremo mbuso omo se eye na so wokyena so ne de so obetimi akyere se enne anaso wokyena pa de a ene sika no nya de se obetimi de anya ma omo to bozo ubusa mi ase ene course wo Asem Aboagye asemo yebeda ase kokosechi wakobo adwuma ehọ na odi 4 days no ehọ de ehọ na di 4 days no na 4 days no so no nyese bia ne ye adwuma bibia nim nka boni bia saa ho se wo na akọ yi no enzema no nye wo enzema no ehọ a isi akra so wan hwa ba ya na obechiachia na o chiachia no we ho de Asem Aboagye de obi enu a mechia no sanse mekoye no ene je so wadanfo no so boa nsem training ni nyame hira no nsem training de mechia no ya rich ena eye ma me bi efe no 12 o'clock del dabi ade wo ton de yi nyagro area ho nyina wona na aduane ye de because what share me pa okay no was ho ye kama me call man baby die hotel mo ye plywood wo ho ho ye kama pa ho no mo de so da so kane an enya sinkuma na ade be chem maba no me de che yo me wani je de me kompi be da se be akobo nyakobo nshira wai akobo adwuma pa nyame nshira wo sa kwa bi so no ano dene maame asem nyina na mesem truni anase mebofo tene wabɔ ne tofa no enti se sie a no moye mo adwene se mo besa ye kyire bi mu ana ye ni nane se efi na ya bahai ye mo 1 week na 2 ya anti hwi bi mu dia se sofo no no okɔ enne me hu so me te ben ho no me hu so okɔ de mo sofo ba ko no oba ne de onka hu se ni jode be ya asɔre de ye sika ensan kan onya bi da ebe ji asɔre afe kra akode bia Pentecost on ma ebe jai enti onka hu se ba na oba ne de se oba na esegu tai de afine se sika ngu tai pa de ni jode be ya asɔre de ebi nsi se sika akodim nyina ankrakra de no se utu din a sika be sei me po acheta ma asem ni so mko fa new manager bae na me bom pinchen kakra ma meti ahese scan of 7.5 billion any na do total scan ni na 7.5 billion 7.5 pachai aya semu pani pa na so ye fra wo sei yo minia ye fra me Daniel Atanan Abasem Aboagye we deep ani teacher okay yeah o chira de the patch on me chire ni yeah o ye rabbi and I say rabbi okay say we teacher ni no o chira fa hia de me patch me wo Asem Aboagye me basic okay basic yeah papa o sika say na akodim basic ade de me me yere na ye joint account into at least be 8,000 me me yere be 8,000 akwakodimo 80 million o yere ya di adwuma me patch oton emo aye no aye ana ya no a odidwa odile wo me am school na okay anti onu bi kura da me so ya me ye dey me dibi say no say omyo ma adwene say omu ntua sika no
wo mmiri bia mo se mo ahye no a de na mo be ye papa wo busa de dan so betua ade am so betua de se eye pani ankasa no Amanfi West Pentecost pani no o ka kire se ba de sa no wa tro letter e de akọ region but onya reply bia inti yantwen na reply no enye de emra so ka so betua ma ni possible answer bia de a ontumi na emom no gise reply na de aba o ka sa asem no o ma minya rehwem se bibia skade hye bia no on betua na so mo ntua de a ti se de kan no ya kwa chechirefo ya yenim nimdie de yentumi mfa bibia nhye yensem na emom peaceful demonstration I be called for every Sunday beyond there. You be call it's say we are hungry. You come there. You be school you make na sisi ya baba kokra or international school because of this issue but you know. Oh. But you know. Sisi ya be school I'm starved. Minim me ya kra. Binu sanka sika wi ranka ja. Be ko fa no oton a yenye kakra di na school fees a no de kakra ye de. A she oranka brabo ye de. Konanimu ezeka sika we ni wani daso ani mani daso bani daso a onu ye kakra problem bi sia ibetumi akwa ni business se o tre won sa sika na won sa toso sa na na eme ya pa poni se emra ye ba akwa December anim bronya bi enu se bronya du a woni to enkwala yi ye beto emu ya to ntale bi na mi kwako yi sika na mda ko to be babronya tale bi ba kro di machi da be pewi because ya to bank yi mu na me ko bisa ya yesi sa eda kwa no ono e leader me ko no ma the most annoying thing is say you ka kire me say me kuru de the number de o se me pa anye de e ma bia na so what kuru no o ye managing director me ye afa ma me later na o mo sa soma ma me bi ono na me rowura ma na me sa kan number no po don tumi me ankasa be ye 10 to 20 minutes nti hono na me bus me say teacher twen kakra ati na menko na mene adwumaku bi enkodi nkomo emra sisi a talk show ye kwaba sisi a wate kwa to ye mate ye ko na ye ne dank herbal complex obotipu ana ye konko ye nim onoke ye ko dank omra sisi a dank aso ye bibia kama de ye danyame ase dank natural health complex no womo eba yemfie du enani efie du nani na anwanwade ne nsankyereni a dank womo ye no odofo du babi a ya na bro adwene ene ntiase so na ahotofie me ho na ya na me yo doctor ahotofie na mfu se wa na de to se yeso womo hoto womo no ne se dank de ode yade kwa onsam fama bim ne ho eya ahotofie eye me de papa dank asoye te say me da se padanka so ye boko me ankasa metie say no me laboratory technician okay my war medical field for about 22 years okay inti dan Kenya 14 years but me ankasa my juma my practice for about 22 years okay my juma as traditional Chinese practitioner ewo Melon Health Clinic omo muni mo pa nim say ho ye baby ani edi mfidie check ni pedue mu pa ansana ye baby dank ba complex enu nti say obi ti dank na e ka kire wo say dank nyina so ye nemu yare a nemu yare na ma edi bie dank okay chese be hu say pa bebro no mo nemu yare a edu mu nya etete wo mo ana ye ya dwese be research nya penro edi betimi aboa nkofo mo nemu yare nti nemu yare be syphilis na hepatitis eno ne yare edi kan dank shase etwiti asana de nyaro ahodo a aka no ebe ka ho nti se dank ka kire wo say o nemu yare amfa nko baby afa bra danka ne enim de eka isan say ya nhwemu nemu yare on ya nhwemu so wonduro ho ana enim nduro ebetime tu yare na se ne ka kire say bra ne nhwema wo na wo ntimi nto enemu yare amani pa bebra bra boy basa ye bana mo ka me na mini asembi na enemu yare e mama mi bi e ba ya so on mo say oda be ka sia so ja wona se ejane hihye ne nto ba ho e ma ne nduro wie no be 2 weeks no buy no se doctor dem wan say be na otwi ni mo ho na dem sa kama say ye me ma se na afre hihye mi bio na me na mi wa se just onyi ni say ono a so na de ni sia na ya na afre want bio no na ye no wanwa de me kan say o ma nem yare ya che oni pedua no ho a etimi se ne ma bebre e ma bebre on mo anne o mu ntimi ne be ma na wa san say na se na wu asei
wa me nem yare ase yare bi efe ne pelvic inflammatory disease and na say yare bi efe ne cervical cancer say your ba ko ekira be den so ba ne betuni be machine afin so mema bibiri nso wono ma omo be ma ne ntimi nsore afon aye ketekete ejanim eye nem yare na akofa sa problem ne dia bre no obu wa ne be ma ho nyina ayekuru obebi wa na se nyina ayekuru nem yare na aye ne sa ye obi nim ho no ma omu nyinsen no mapon omu nyinsen no mapon omu nyinsen pon sa e syphilis na akoso sa problem no ntiama oba ne nyinsen bia obepon oba ne be nyinsen na akora ne wuwo ne yem na de ho abre no obu wa ne ni sei e nem yare na ese no obi anya akoma yare wa akoma yare ne nkoda onim de ntia de bia na akoma ejina so e bon tentem sa e nem yare na akoso sa problem dia ma no obi nkasa mu tutu no pa emu dwa ne mu sese no onim ade kura ma ne nkasa ne sa wona te kakra na ne 983 ne nkasa ne mu tutu no katwi na ye ne ya e nem yare ana akoso ele be fe no osteoporosis ana ama na baba ye ne sa nem yare ama obi abubu ogudem ama ye no ho hwea enye yi enti nem yare ba wo so a esese otena ho ye mu bebre on ma ye nem yare nso yenim Intelligence yanko e check up. Intelligence yanko e check up nti nam yare ntie so ayenim. Ada ye behunu no na ye company si yare fofo bi na eye na ye kwaji hu oduro nom na so nam yare ana eye yen sa. Eja me kache obi bia wote menka ne sa onye check up o nipaduanum ehun sa jama nam yare bu o nipaduanum tu anamo ne blood bank e ba complex. Oba danke ba complex check up na ebe ono so news ka kasi bia ye do be ko afidiem na fidi na kasa kire e problem awo ye tu ho na se ama ho timi ato papa bi ba ya so yo no mo ba ye no wo se otwi ne na ase ne nan no otwi na ase ne fa nyina adwodwo na nsa ya na nsa tie gu no ho de e wo ye ana obi kire ne so omra ya so yo no oba ya so yo e check na syphilis na ye ne sa oba je di say ye ma papa na duro wie se 2 weeks time on sambla no 2 weeks time no san buy no say ampa afido wa je di say de ne kan na buy na ye check up no no ntiase afido wa je di pass no krensa say de na ye no na e ma no ndo no eno ho so aye okay enti wa yare wo ni pedue mu no dank na wo so do e kire ye telephone numbers na egu screen no so no troto ho na frey ye ne no twetwe nkomo na bra ne show eno ani 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and 0266 59 33 0266 59 33 obi a wonim so we sexually active we be ma wotumi no obada we about me be mada so when you sexually active for be mada no bada nam yare ni bo ma highly contagious ha te say bia wako hospital ya ma omu Japan wo dware obi sapo wo do obi ta wo dware wa ma obi blade obi use we twa pen sane ma ni nyina betima koso enam yare ama na ba so bra wo ne be ma na oban siada ntina me kwa ho na kambebu sase ase enam yade enso bi wo so a wonne oba na be man siada nso so wo da problem no problem no because akoyi su sane ma ni bi enam yare ni bi wo no ma unim se obi hu fifire ebetima mo anya bi obi enum ntosuo ebetima mo anya bi be ma hu nsuo ebetima mo anya bi oba sin nsuo ebetima mo anya bi ana obi moja ebetima mo anya bi nti enam yare no ewo bia na se de sie na ade enu nti onam yare bi wo de se wo ne be ma nkoda be din se ubenya this is gonorrhea they just through sexual intercourse na betimenya but nam yare say chlamydia syphilis so no obi ankosia mpa betimenya obi wo so o me ni hia me say condom say ye chlamydia na syphilis na wo hia condom mpa entimi mba ho ban 100% abo ho ban be 80 to 90% so what 10% chances still la wacha condom no obetimenya bi amana ba be yi eno na ma nam yare no I very serious na enam yare etimo obi bodam obu ana adwini mu de bia na adwini mu tension na adwini mu saa o ka asam de ko positive na o ka ba negative ono betwetwe hu saa o ntiase da enemu yare na etete o de ne ba ya so ye wa ye be hwa aboa na man ho ato no me de makasa na ebe awie na de meka nyina ne se dank sa wo nuru odwa so ko pharmacy shop ne ba so bia nuru anu odene nuru a wo nomu a bebre kwa anu ye duro nyi o wonom 3 days na ho ato no de duro ne so o ho a be afibi o afa doc me so me duro me gibi no menum 3 days tam ho to me na dia ka no me de me no ma na me na me into wonum aduro no 1 year ni wa bie so ato for 1 year wonum en age so sa abeje foforo ne sa bla abeje foforo na che se ni pa ko no se wonum bebre no ye do no mo no manensa because wonum ya be hu resource okay
Yendro wo screen is we. A more pharmacy shop, dank gastro care. Okay. How pharmacy shop and a herbal shop. We have from the yaw and when your stomach was what's me dank gastro care. Ubenya be a manabo. And it's also dank pro care for Sisiare. Okay. How Sisi yaw yapa. Pharmacy shop and our herbal shop, some dank pro care. And also with my bow pa. Medema news, they make catch us a dank here, me for Juada. Okay. A Juada Cosi Fiada, no pan what you could say, you know, your Memenda and upon what you could see, we are no me and say, oh, so by a see on ma, would you factor the car? Who see me see what trade the junction? Who see trade the junction pay? Who be your taxi and apply your junction so I also make what down keba or do by a show near Aqua. And after telephone number, see the cat on a free 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and 0266 59 33 0266 59 33 Professor Namesia onsa ebeka. Okay, yene Dr. Penia or Tank Natural Health Complex. And a chicken common doctor near Beda said, "Dia now to send Edia Ibisia, it's in Yanti, Snana, Yenya Cheswada. Yenya Cheswa, it's in Yanti, Nedia, Yabeko Dank Natural Health Complex, and no opportunity number 2 on his City Life Hybrid School, no, and a boho power for Yadia Bay, and now all the Kodai Dankia into us here and Famau. Yadi Bibia de Frutrimiano, Ecosu Nasi Biano, Yen found Kodanki, now into us here. Emfa ema yene dank ena ekotwetwe enkomo eba sisiano sicha mwati asemo mwati asempa o samamboye o ese nsuo to efom so eden hwe baabi a Ghana akwa koduro economy aye ken economy nyina yesikasemo na wanya kakra akwa to baabie na brunya pebi kura to atade mpaboa ma aba na mente koye sika no fa so ehye na se Daddy, I don't cry, yes, and Tiasia cry. It's as a Yarishimbi, Edema, a sorry no. A dininity. The word penko no mayenya, a rishimu. Now, almost starting initially say, Omo Yama, a sorry don't qua, but later the GDA in Yano, and my community no involved itself. Oh, if I say contribution, in the F people now, I can say, community now. I just me no by Yadrin and Pentecost I saw there was and God ultimate training with him. David, of course, from the scratch initially, no, or an I say Koyama, sorry, mano. Sa Pepe, and Fasubumti, and no involve community, no, sir, and I was some of the musica kugum. The Pacha, Nekoban said, Nafe, or Dombasum, you move free. Ah, I'm a Yentiasi. Or no, ya John Yentiasiano. Until I made a bed down, will say, Mudia Sompa, in him say, Bujuma. And I'm going to be also a kind of cray into Bibiano Collegiano, meaning say about me, dear, a bed daddy. A coban sano, and a modia more to be. Na apart from Asanka Guahono and Nimpotemuhono, Namotraba Asem Mpe Nipa no, more to an amobia more Malcolm headquarters one crying, said the SEO, Asanka Guano. Me patcho Debbie. Mon concran ho yen concran because Pentecost no college bi obeto Ghana bia na concran yen concran kra it is emfaso abasa adwumadi we so ade bi concran ekoba ne sa chairman ene e bekwa kobusa no won kran if you say me no me ye frame Aboagye me family name no say nyeme nam di din betu obi aname nwi odi machi a ye me mam yi no obi ene obetumi di Aboagye na to obi eno ntino srena Mpenifo bi hunu bi Monkafra sanuate Monkafra wadia bene asama to you ye dinda so anemo wan wa dia ene okay yanko tie video bi wa bra na sofo no kasa no yentie video ni mra sisi a But hello, no family dress in here. Meeting here, no to car. The bank said police in our woman so to make your TNT. Leaders, a bank said police in Yaw Osei Aboagye Oforisuo.
metia wo transportation na sɛ meeting ya for the mama ba mo friend metuka eba sɛ mama metu mama and this your friend was the baby and leaders in the air bar writers metia wo TNT ɛbia mama was not for Canada, apostle, and one tear you. And yes, the group of Soriana, your passing the Baluti, and was say, police F from one. Aha, until we smooth condition. 1 million is because our apostle measurable. Aha, what's a measurable? Yes, all the TNT. But so what do you say? Look at the leadership issue na president actually the art in your back but if you want business schedules this is what you na voluntarily go to me enya very maybe I kwa enya time na be excuse because maybe a situation you do enya excuse say nya but sometimes yes schedule we aba push your we be come any assign feedback na ba when we to me because communication here some way don't catch them na me be can as expected but in a group na review be at least many bia subordinate be able to be any account intermediate I be number 1 on the list is customers at least me 2 and 3 become voluntarily yambe ka say madam comfort or to say since you are friendly speaking is it that has for a lot of answer me can never compare last me checking the book you go up and down for almost 6 times is it an answer it voluntarily what are you able to be voluntary say yeah at least all time I win now yes all fair and just to be scared you can say you have very chance because they are in the after meeting wow you from group and not from yes police is saying, I can't come yes, Asem Mpe Nipa to me and share themselves. And yeah, it's not the rest of it said, you have to be and the police is saying, as we hear the rest of the Etienne as small Okay, police commander no so kasa wo ho a momye mo kasa no nyina mfiri mu preko every say ya azemu se me ka kire mafutu 7 na menim de eba me se je bibia na empire bone fasting o waji obi sika wa so dem a mo negotiate wie se momye mo empire ya nsem ngana o MC police ni de no ho a yem fanto so okay yanko na Liberty Conference ebekoso enu ona mo ye ho adwuma wie Liberty Conference no ekoso na August edition no eno ho nkomo na meni wudie 31st na chese memene da ebai na wotwe Jubilee Park eho behuru pa na ekokoba nsa ya na nyame abofo so sane omusane ko boban no we free sabre nyame abofo no boban said ye be ya wotamfo abonsam onfa nsa enkoka obia ewo ho efri se meka ncho se nyame be nyame 31st August ewo Jubilee Park wa bra ye Liberty Conference no na enye obi bia eyoman ne ya dubu achi awie brim grupo twedi ampon ba sayi adom kutwa nso ne nanka nsuo ono na ache na dom ache de eno ti so ode ne nsa etu nipa so no na ne oje eba na Liberty Conference we no obi a wodem ha bia ntumi enyini hu mfirim enyina ye kobi yakobom paye ne anompaye na ye dimpaye
enhyira ne yedie bi afiri mu babia no yebekọ akọ gibi eno nto odofo enyuhu mfiri mu kura na kwankyira ewo mu enie white paper na watwo hawo amane nyina aguso na ne yekọ akọhye no emusie ne kosoro yehi asem ena Nyankopɔn asomu no omahine yedubuache ena semen kankyiro saa orofo kofi pepra ede enmonyam ewonwum tuba beta adwumadie wachi saa ena kwaku jesi enso ebeba Liberty Conference bi August edition no Kwame Jeju enso ebeba no aba betonwom pa eye memene da ebai ena wotwe o say come and be blessed. Oh glory, hallelujah. And until Liberty Conference we more than CD no also call na kokoko GB ebebo ye papa na enyoma akonkan. Orofo me ton family wash na sa family wash e manko ene yusu na family wash na ba ye no aba bebo manu pi amanka bia na wo mo edan ho no na enkoyie no ni nyina atumi afiri ho ene to madane emansima amomukunu ani age orofo medical ka cho say aduane de ono ne yie na ehwamu a utumi di saa na family washer golden duo wode aba emade hohoro mo ase no abeboa papa eno ti emprenu oba odi begu nsuom na no pa udwade a wabobi agu ho a na anwumre so wabobi agu ho a ekiki amanfo eno ti family wash na make afo na maton obi di amama bia sabia ku sabia nya adonwoma enkoyie empo ekoyie kura no a awfo kyerento aso eno tie nkoto family watch ni bi aloe vera ni wom na yasmin so ewom orofo mint and lemon ode hohoro wa kama papa Food and Drug Authority golden duo family wash madi siesi wom hono omo achi atum yento ebi na okoto bi na sewa from kwanya frewa homa wi so 0544198043 0544198043 Medical Culture was a Food and Drug Authority. Ya nom dia ene de yedie na de yede hohoro ye ho omo ena ede omo stamp ni siso no say we dey papa eno ti family wash go di duo ena de baye e man ko pebi no offenses omo Christ inspired ministry prophetess Abigail Santoa ono ena se awie birem Yakopon de ache ne kwa eno ti wo so brei na on fa on san kan no fa nche kwa omanfo dodo no e ka se council no ogiska no entesa na oba betrasia na nyame be nyame na ne maso aye ne ma na o se men kan cho se ade bi ada ne konu ada so wo awade mu na aye yade usikasem ato ape eno ena prophetess Abigail Santoa se men kan cho ne se bra no bema ne papa Nyankopon agyew afrim punchire biem o se se ebase ebesum nyame so akwasi ada bra me nsum nyame eno ye divine service ye anopa nonkron donko birim yapon Benada, that is Tuesday counseling no koso eno na ne prophetess betana se 101 na wada ne nyame animo nyam no proof nyame e de akere wo no ukuada deliverance o jesom Friday no so ye fiada obesum nyame saa ni nyina ya anopa nonkron donko birim wapon orofo sokoba mpa yo nu site yo eho ena prophetess Abigail Santoa wo se Yesu ntimesa ye nkunim difo eno ti se from kwan na se yenhu ye pese ye kosoko ba mpayo na ye prophetess Abigail Santoa 0243263899 0243263899 sokoba mpayo eho na ye kro orofo nsuo no toto eye de beya nsuo toto sa ne pe bibi dia chefom na o de chefom so a ebepie ne pie so a na adane aduane na nananum akuafo se menkan cho se de mo no ba so do so no mtimiti na bribra eye OCP fertilizer no emamanfo sikasem ekonsoro afrase enti afiwe osodi be na woyo medical culture say owo NPK 1515 eno eye OCP ena owo OCP MPK 10-2010 orofo eno enso ene yede ye patra no tomatoes ne enyadoa no yede gusuo orofo na wosan wo TSP fertilizer eno so ye OCP eno enso ne yede gu lagoons ebi ti say ayuo atoko ni nyina na yede begu so na asodo so nyate na bribra na nanom akuafo agi atum eno ti say ukọ agrochemical ho a
ɛhɔ ɛna Greek extension officers no mo wokɔ a wɔsɛ sei na mpɛsɛ mede ɛkɔyɔ sɛ bro na ade kogu so anaasɛ mako na ade kogu so a wɔrɔfo ɔbɛkyerɛ kwan a bɛfa so a wobɛsesa na ade agu aseɛ wofom kwan a ɛyɛ 0345 90 9437 0345 90 9437 anaasɛ 0345 90 9433 yɛnkɔpɛ OCP fertilizer no bi na yɛmfa ni adwuma ɛbɛboa papaapa ama ɛnwoma akɔnkan azibligbo sonkalu kagoka ɛyɛ stogbe ahaban kɛkɛ ahaban kɔ na ɔdidi ne dwuma ɔrɔfo si yɛsunsum dwuma kɔ de tobe ahaban kɛkɛ ɔse menka nkyerɛ ɔso ɔbɛyifo ɛno ti bɛyie biara na ɔpɛ so ɔhawo no wei kura de ɔbɛyɛbɔ nsam na bɛyɛbɔ nsam bɛyie so deɛ kyɛ ɛma de du ɛno ti togba ahaban kɛkɛ so wabuso ɔbɛbɔ awuram de ɔpɛ so ɔyɛ wɔ ɛma wabrabɔ etimi etwe kɔfam obi de yadeɛ bɛto abrabɔ so na empo ma wiase enye ode no eye azigbiligbo sonkalu kagoka ɛno eye togbe ahaban kɛkɛ afijase akwantempo no so kura ye frɛ no bomfa na bomfa no so besi wo bomfa hospital junction usi ho a gema no na frɛ togbe ahaban kɛkɛ obema koda befa na nwoma akɔ easy edi amaw esunsum nyuma na togbe ahaban kɛkɛ oyo beni dahombi na wofiri 0244 484747 0244 484747 and 0244 506620 0244 506620 and 0244 506032 we eye togbe ahabai keke aziblibo sonkalu kagoka eno eye ne ma se wo fa ebebo papa also of course efijase na obesi bomfa hospital junction na nwoma akonkan de amount eno ti police ne no aye ready a yenhwe na yenhwe yekọ ye no dumadie no ye di akira abre papa eno ti no oye commander na and he did say no okay it is said before coming and more formal you na department na omonya leaders no so for we are to put you okay commander ne ene ake kotie no nam se ababa wa no ankasa asisi akora ye penu a ababa wa na ye penu asisi a no omanfo asonfo no pese om kire se no je so ba no onie mo zoom ne mera ni mu kakra ababa wa no ono ene comfort ade ento bibia un comfort ade wo babia no amanfo sika wo no ho empo se nye Pentecost for no eno mote sa credit union no a maami we wo se Pentecost fu din ekwai bi so sa na meka no se nye maami Pentecost for na te ye a ekwai bi so no Pentecost fu din maami we ese no e wo sama boy sama tese ho men kan sa asan ko guade ne potamu amanfo sika o modi akwa hye credit union no enya asanketua we ya e wo maami we ho sana sofo no ekere eye tie abrewatia ofaya mame na sempacho monfa ya friend sen credit union ne din ento so emame na ofoso be ma yenchia yen papa ya wo yetitire ni edema Pentecost asafo no se otie ye ne anase obi etie ye ne a omo na betri emfama yen se ne nkwada ya wo mo enso ehwa asafo ne so efa ye no wa senkragwa no anampatwa no won sama boy ana sama boy no sebi ensem a won no makwa akodie nie na ya asem a enye fe ya asem a enye nikasem enchire Pentecost edin pa ya ebata ne ho no enne di mawiase ehu Pentecost Cooperative Mutual Support and Social Service Society Limited edin kese we say the daso a ye nim aye Pentecost Cooperative of also be ma say Tarawan what Tarawan di wo baby a say Sompa TV o say
Tarawan TV o se Sompa FM awodo ya bie wo mama for na nyina Dr. Brother Foster woguso a wo bie na ovoso bema wonkogina ba bi nka nche me se wa hene yire ya de messi mu meye adwuma ye ni e wo Tarawan media mu na bia makwakodi nsɛmɔde mi de Tarawan a picture na se a card ana se a t-shirt akwakoye eyibi na samaba wo meka nche me se ana se Dr. Brother Foster ntimi nka nche wo mama kwase wo made ne se wa hene yire wa nyame na meka se wonye mi wa me de Sompa card na ye dey ekoye enti omumra meka nche ye ekwan ben so na ma me comfort ade ya so na manage da your friends cooperative credit union and say mutual support and social service society ekwan ben so onya Pentecost din no e de to sa credit union so if so says enya Pentecost asafo no e na ama ho kwan say obetimi aya eti bia obi e no say enya asafo na bia ye ma ho kwan ekwan ben na ma ho e ma obi ya wono ya asafo ba say ofa asafo ni nyina din ento no ankasa ne credit union na say bank bia wa hyeda say wo obi hu eti eno sempanyimfo ka kire ye say eye maame no eno mam ebe bie ye na won fon so so ma ne kwan e ma ne bie wo wonom ho na nya no ne asem no enya no kra ne asem ne ba Pentecost cooperative mutual support and social service society limited no Pentecost na ye de yanim e cooperative na chese Pentecost asafo no e na mo bie saade no enti omo ntimi nyi omo hu mfiri mu na me di ho yaw e wo ye papa so ye elders wo ye sofo panyi wo eho waka se omo de omo di omo sika ekoto no na woni ho bi no me pa cho ye di jawa ne ye di asoa panyin ya obetena fie ama mofrawe na nka no ye bu na kanwefo a ye ntimi nyi ofrim da biara da eti sa wo ye panyin na wo hu se bia obeto cooperative credit union no emponya wo pen so e na wo ten sa de na wo buy Pentecost din da so no e wo se ka wo bisa na ye ma wunkyire mu sa wo hweda se nkoya fakoto panyimfo anim wone wo ba ne ntrase e ya asole ne dia anase ye ne dia Comfort Cooperative Mutual Support and Social Service Society Limited ye betimi dia to so de comfort ade Adeti one for comfort and to so kopeja Pentecost the to so now for so many years so many months now one way tena siama e didwuma na afa na asem aba ho na afa na Pentecost asafo no e betwe won din anasa won ho de afri ho de ada black away ye so mo baabi enye yo fo so be ma e ye tie asa abogo kokon wo ye na nya aba e na asem ne ba ye no so mo ni mu bi ampanyifo mo nim no bi nti no wo mo ntimi ka so mo twom fafim ti se sika no e na maame no pa cha mo fa maame le picture no nto so maame comfort day asofo ampanyifo ya wo mo sama boy Pentecost asafo mo e ntimi kan cha so mo nim ba bia maame ne wo presiding edo say your friends the presiding edo no wo ho no won ntimi kan cha ya sa maame no enya ade no asam ne ba police amemo ana police be mo na ko be maame no eti munya ne nche police ni kwa pa hu se bia asenum omo che sofo no wo mu kofa maame ne ba ya na say because according to their mokai mo se maame ne din kan ba na mo ni hia na mo ahu ni bie wo koye na mo ahu ni bie eti omo de ba ne kwan ba so na maame ne fa ya wo koye enkra be no ne panyimfo di ye ana wo ye saman ene watu afiri ewiem ana say wa yira firi asase so a wo koye fa eti bia ma me comfort ade won so bi tie na ni mfonyi e da social media Sompa TV Ghana ne Sompa 3.1 me so obi anko na mo nkwohwe wonim na wada ro mama ya sonte bia ma me ne wo bia no sasa fo mpanyimfo so wo nim na ofo so be ma e tietia ya behwehwe no bia ni ho a obi kota sama akla ehwe ni hu no enti se dipa da sane a wodidi no no munso e na e ka se ehwe na ye hu no bia ma me ne wo no empanyimfo ne pa wono mo hwe na nim guase ya de bebre mo no wono man hwe so ano he ya de bi wo ho a e de oye ne beba animu ya no wa hwe no wa solve na entra ho na megidi se empanyimfo nso aso bete e ya be ya sa tapoku ne ono ankasa na sole na ene de wo mudin aba beto odwase Pentecost pa yewra nyamecha ne yewra ya wa sese wo mire afi ni dimpo ya papa ene wa ye chama yi wo ma sole pa ne de aba beto ase no bia no aso nte no nyame ya adom ofo so be minim se kosi dwada no empanyifo be ba asem wese mu no mo ahwe na sika na bia ekwanyo be fa so betuatua ne kakra de ama wonom no no ma aye mutual agreement bi wo ho no ma ti so mo de ne kra mutual kra mpota wo so ntin we enti ase bokosem no ma transfer ya hyehyeye na payment plan no ma ye de ama omu se ne
nya ebi abosome ba ku bia na abosome miensa bia ye betua we mu die sei na asomdua ti mi abanya sa maame no ye bekọ akohwehwe no ba bia wo no ba bia wo se ye deliver no so ye na fofo so be ma me da ase. Okay, said na wo kan Apostle Eric Nyameche meto ne nkra nche yanko computer so dwediem na sisi 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia womu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Hey, Sewa, me who watch you. Me na no me bisa cry so kwa brochu. Kwaku, afeina me beko. Me nkrata krani. Hey, any me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanyi otedi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwantu aye for. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do beko mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visit in Swa. Express Group do beko Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amupese motu kwan koye adwumanso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should mention Akwa Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa Accra and so Omo Nation First Light Tama Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Omo Ahumachofo Iso 055 555 0067 and 0249 000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yanyemedru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yes dazi dur in the kekedru neza she. Intisue hun and the nyimizia na nano what she during son. Ono na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obo godu nyina na mabe from free in a computer sim. Why a burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene o chrome edu drinking bar wa. Bisema womo burukutu ginger 750 ml kor. Owu no no wanchenfa. Oye burukutu ginger cheers. Into waso na we from the bottle. Ana yi sashe kor na fa posoto ano. Burukutu ginger in a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger, very means you. Nom no nyansem enton ma obi a wonya mfi dunwotwe ana oba a wafafro saa adwadie nkratoi FD ahwem agye atum se eye amani ya woman amani ya memana nananu makuafo yi afuye na saduru hobiemu enti wo dwedwe fertilizer afiwe uba yusu ana esanse afra se fertilizer wotoye amwa wo no na ma wadwuma no anyina eto ape onobaye no antumi anyini na nsodoso ema woboka ani atumda fertilizer papa abadwa so de eno ane OCP fertilizer egumu ahodo akuafo a modo enobaye ebitise atoko awuo emo ani atosode ahodo no omo enkoje OCP MPK 15 ana OCP MPK 10 akuafo a omoso edo legumes ebitise soya beans peanuts and beans omoso enkoje OCP fertilizer a eye TSP OCP fertilizer ebusu wo baabia yeton hwayo nyoma ewo man Ghana mu ha enoti atufo enfre 0555 909 437 ana 0555 909 433 OCP fertilizer papa OCP yekina ho ma Ghana ene Africa hwayo Oje sunsum kron ni moja. Yay!
do hopiemu food for thought addition omayini ya wadubuachi onyame akuwa ofremu nyina se August onyame ne mu appointment asamo ayakasa ho ose the heat boyfriend asomafo samo etiadio no nwoche nyi mu miensa na David nyom etiadio wache baako nyi mu Jubilee Park Kumase anopa no sia pepepepepe na de ubeye nie ose fa plain paper na plain sheet mienu dia nyina hrogu baako so na sadam wo pepoje funu made ha nyina ya hye no wo baako aka ho eniema papa wo pese si wo wabrabo eno so kyero no wo so hye so sa eye candle akwankyere na fa wo candle baako ka ho na no na ye beso ye dia bompai Liberty Conference August edition the heat ye bompai ye bebom na wonyame beties ni boy ni so oman ni ya wadubu ache na ho fedie ebe nyame made adwumtufo ni ora kwaku jesi minister Kwame Jedu minister Kofi Pepra one na bet so chom ahokeka kwan the heat August 31st proposi prempa obuadu poko Calvary pema kokodrufo the friend is that what sere dom no be kenya ne ho ye be kaya tamfo egu oh glory hallelujah one more time. Okay yanim te na yehwe enu ti enye nwanwa se tworo no kaaye se ne ba no eba na se nyankopo anka se ba ne maye tosumienu a ode be fiti asori fio enye nwanwa pe de ACCC enye nwanwa kura the nation sanka fozo be mabadi nshira woni pe bia woti anumre na onye obi akase maye na anumre kakra be kan se enka tete Pentecost na yenim no nya no na yehu yesra solo be bia so onka na komantu no because ni sika nkodi mu bi ko beti nkomo ayedi ase Christopher wo wi ase nene wo bibi te se wabo masolidi wabo mesofu di ba ni nua wo pura na urade asem kan se love your neighbor as yourself no every Christo sumu it is ne hoto no onya bibi di ni ye pura ni nua akora ye masolidi menka sa na bibi ni tie ba chine kodi wono no wo ba bi di ani wo pekamafo so mo na mekama no eno so nye Christo sum da bia meka chem sa solidi ni heaven ndi urade asem se onipa wo ba wiase na wo bobra ni se heaven no pese okobia titu yonku yie eno na urade hwehwe edani dura onkobo Pentecost onmo presby onmo ayi baptist saa so no onkobo methodist o wasi firime so ko wa anya ne yetene di nipa urade hwehwe ne ye ne oye ne yetene nye church edi etomre bi ne nzemunu bi ikoso a yanse kire nkane yankonko yanim enkra headquarters o munim bank no mo ana biye headquarters e won kan wo munim bank no mo ana biye o mo mfo muzika mo na asumdue mra ba bi esika no bi o mo kofa mra o mo mfe mra na wo Pentecost asole ye nim yase ya nkura wa ha no wakọ o mo church ba biye wo no akọ bie adwuma e de Pentecost na di kan na o mo unim o mo no ati ase se fa ye se wa no aba bie o bank se de bu angofo ye ne asole ha ba de nka ho wa na ka kire wo na da ye nkura wo kura imu empanyimfo na sika no mo adi o mpo mie modi o mo di sika no o mo mfa sika mra na asumdue mra da bi ehye bia o mo mfe mra na asumdue mra Pentecost asole kakra ka we ye bo afode 1 million 3 million ye bo afode 2 million na se ahokeka atitirifo wo Pentecost mu e ka we nkie kata so misi be unasam wo kan da bia wose kwaku ye disika to anim guase edi abrabo mu bobra na hu se anim guase e ba udi sika to na wako akwanim na watena wasole kese yete samo na sabita frata watena wa ma asema ezisama boy ebegu asole ni nyina ni mu ase ebetanishe asole ni nyina image dia den na se di opoku nyina mo ne wanwam hye asole ne to wo no mo se no na nya asem ne nka mo aye bible ya ye nyina ya kenkan ya de na ka jira asofo kasa anyuma we nyina nka moduma ho Timothy si wa fa afuduma wa fa aduma papa edi aduma papa ye ngofa aduma bi anka ho ukura aduma na ye papa ye mfa aduma bi anka ho ne na aduma nya no aprai bi em ka ho edi ni ofa afuduma wa fa aduma papa o hefo ne sawo ne se ye nya ho asemboni bi nka ndi se ne ye keka ne Pentecost e ya asempa mamo nkomo ayeti aye di na numere yi edi aye nkomo papa e di ma Pentecost asafo no e ye nkomo papa de ma panyi na oda no e ye nkomo papa de ma chairman etomre bi aso odene etimi ma animguase di bi ya build aduru baabi na ma animguase aba beka di no na asai kwa nipa ba akupa bi obehie mu mienu pa bi ubetuma ga em sa Asem Pentecost headquarters o monte
na mutu ezi anti ye ba sole chane ye so fofoforo abasa maboya nye mpanifo na yi ni ba na dia na ekoso apanyini wonde ye nyai sa atrosam ye nim Kristo a ye nyai sa atrosam no na ye nhwe ne mpa de no pomasi bira ene mama Kristo som nya akono asole kokora enye da biem ene Kristo som enye akono asole ko enye da biem because enokora san woni pa num nipa miansa pe ne ba ha ne ye check is kan 814 nipa miansa pe 840 edi ene nyameka edi waso adwuma ye ni kura man fifira nwi won ho ansa na watua ne ka ready asole bo to afọ wo bo afọde da bia ma wo wasade ne kakra beja wo se momfa na adam ho me pa ma beje wan fa bia ngoka ne ho wo waje me ne wo gasa kura mo jinsi ho ni nyina so etia bible mra asole ya ubie banga wo dinsi munnim se ensi wo dia na etia urade mra nipa no wo bi kura nko no sabi wo ba be pa bia firi wo eno ya na firi he ukoka ni se ya no anka ni ye ukoka ni se ya wo ye tamfo but obi nso na wo pira no we mu nso na so awurade hia won enipa yi aye hu omu yi omu ane obo ade ne buta ye ndi awiase da ho a ye ku ye ho a mesre sofu panyina o Pentecost o wankran original headquarters was original head office o metua omo fra akra abo afode agure timitua sa aka we national omna metua no mu di so nkata eduru wa man no metua ska na mu pagya ba bi makokodam ni ombeti no maso mo mpe se Kristo so mfuna na mosuma ekata ketemo na mfize ko otumu na nyamehye mami odidi ska be ka be hye no hu na abeka so onim bone da mudi hwe wa promise form we wo hia ba ye o wa sori adeda ne silema obeka so ekohwini ane so bi nzida watima masika gasie we afa wonzase woni akro hesket wona ekohwini awi aye o kabasa ni asabe wo sesa nwa ye first ye of forest ahwima ye hwe wa ye hu on first gane mra baby o she bia we de nanim ne ye hu no ye benya na che no me go ka bozi for asema ya ofosu ana ya na o msese ye o sama boy asem we yasi maami we na ska no ye hwe ye hu no si ID fu adwuma be no ma ya fa wo sama boy up to ne muntimi hwe maami a sika be almost 70 billion afa ne nsase o manfo be empempem na eko hwe maami we obi hia maami obetima di ni bone aposifo asade ese ngoma hwe makoche maami ya ba ahya ba bia wona ngomanfo akoma ato won yam omte sama boy etwen ye chim nei ye be hu ba bia maami hye na mi bitimi ya adwuma kase we na wa ban ne dia ma wa etua o ka wantima anya sa adwuma we na mde ka nam na wo hia mbedina na menka fo ngire o ni yin ano ya nya ya ne meyo enanda bia me catch us reinforcement no yenya ma yetimemfo ye ma aban edu visa na adu sika na ayira ya ngasi ya difo nkwachi ni bakro mai yenti kroma sesia ni Europe nzo tumfo zetu ena obi akoana no na sika na ayira diga boys fo nkwa hwe baba yi mai yenti kroma sesia no kwam that's why sika na ayira diga boys fo nkwa hwe na because that's why the two car di akira ye bo be ma ye payo ba we me de ba ho na be ma miska adwena edi tu kroma e adwemfo adwemfi wo ga wo problem na me na betua nipa kanisa de omu guzo omu chechire oman no a ehwo awie ye beba na asumdi aba kroma okay enoti Pentecost for fire no Asem enoti apostle Eric Nyameche we ye wasem o he Pentecost no hunu sa no se okomi kurom ni nti Pentecost for afọ de ombo nyina akonkran omu sika bi antena omu na so o omu sika nyina nkran na edai eko Asem kasio na kawatwen wa Asem yakona ne apostle Dr. Amegashi ne Dr. Nankasa wufia ha Dr. we no na otwimi no nyina wa amma sumaye susumano subaswa sini Dr. Bibi Aboko de odi ne so akai on pa pani pa Bibi Aboko na sana una na wo hwe akiri na wo hwe akiri ntino Doctor habayo nokre na say me LPM no a adase ro sika no mani je nokre na ya na meta ka manzim bia ma me ne wansa yade nipa benya akura yade kro ya doctor say aduru ni nyina won ho haba ni nyina abedi ho nokwa asem ewum ni say on say Ghana ha no e wo say ye ni sode ye wo say yentumi emu ye ho a obi mfi oman foforo so emfa obu mfa mre because ye nananom tetefo a omo chichiri kuro we no
ɔmo de haban mani dubna ɛna kyekyere ɛno no okan Exodus chapter 30 verse 25 a wɔsi sɛ mi pagya ahemfo ne asɔfoɔ na me pagya nipa baako a ɔbɛyɛ duyefoɔ no aflafla duro ne adufrafoɔ nyansɛm ɛna asɛm mpɛ sɛ me ma nipa nyinaa kyɛ ne sɛ bɛrima bia ne bɛrima anya adwuma no sɛ nipa no Nyankopɔn sɛ ɔma ne nkɔ heaven da sɛ wo ne ɔba te na sɛ wo ne ɔba no ntumi anna yi a wo na ɔma ɔba no nya stroke ɛfiri sɛ ɛma hia sɛ ɔmo ne bɛrima bɛdi ahyia mu dɛm ɔno ɔne ɔba ne bɛrima di ahyia mu no sɛ ɔba no nya adeɛ na ɛka ne orgasm no a ɔnya 60 years kɔ a ahoɔden a ɔbɛnya no saa ahoɔden a ɛwɔ ne mu no ɛyɛ obi a ɔbɛnya bɛyɛ 30 years nti maa bi wɔn mo da ɔmo ntumi nna ne nan ase hyehye no ne widie mu hyehye no ɔpɛni okan 1 Corinthians chapter 7 verse 9 wɔsi ɔbɛ bi asabi ɔne bɛrima nna no ne ho bɛyira no ɔda ne nna ne bɛyɛ peace nti so ɔda ɛbɔ bɛyɛ 1 o'clock 2 o'clock a ɔmo ani ti ɔmo nna biom ɛnu ntiri Nyankopɔn ka kyerɛ yɛn sɛ yɛmfa habanma ne dubena fa ma ɔmo na mmom yɛnkɔ so nka nkyerɛ mɛɛma de sɛ deɛ ne bɛrima nyɛ adwuma deɛ saa asɔlefo koro ahyia sɛ ɔmo ɔbɔ mpaeɛ a yɛnyi saa bɛrima no nyɛ dɛ ɛmfiri ɔmo mu nti sɛ wɔkan Deuteronomy chapter 23 verse 1 a wɔsɛ deɛ yɛapɛkyɛ ne hwewa na ne bɛrima nsɔre na ɔne ɔba ntumi na no saa nipa ne nsɛm fata Nyankopɔn ahenni ɛno nti na Dr. Magashi da bia mekama asɛm sɛ aduro no a yɛka sɛ bibiduro no sɛ ba ne sɛ wo bɛrima yɛnko adeɛ aduro no aba bɛdi me hɔ aduro no kuta me ɔpani sɛ wo bɛrima ne sɔ a wokan Ezekiel 23 the verse 20 na wɔsɛ wɔma ɔbaa no akɔ so akae ne ex a ne bɛrima sɛ funu mpɔnkɔ bɛrima a sɛ bi mpreduasa ɔbaa no waba wale no sɛ wone ne ntimi nna a abere bia no ɔkɔ so kae ne ex because obi bɛrima so trɛ bae wa ebia meke wo de na ekituwa bi enti Dr. Magashi sɛ ɔbaa na sɛ ɔbɛrima no so a memu waduru ma ɔbɛrima na ahoɔden ne timi ayɛ ne abam enti asɛm wei ɛyɛ no kwasɛm mu tudom mahu sɛ nsɛm a ɛkɔ so ne program nankasa no yɛ sɛ Asem Mpe Nipa Asem Mpe Nipa asekyerɛ ne sɛ bɛrima bi asɛbi ɔbɛtumi aboa ama ɔbaa kɔ heaven no ɔde ne bɛrima ne kɔ heaven asɛm no nyina nim sɛ wɔka ntwerɛ sɛm no a Bible no akɔmfam nsɛm bebree but ɛyɛ na yɛmmeya sɛ yɛn nuanom asɔfoɔ asɛbi mo nyina mo ka yɛ ho ne yɛbɔ mo Nyankopɔn adwuma na yɛ adwuma no sɛ nkurɔfoɔ ɔmo ntumi nkɔto quotations no abrɛ asɛm no ɛwɔ Bible mu no mpanimfoɔ bebree ayɛ saa ma ɔmo yere ne makunkum ɔmo ɔware ne kɔto fie no da end of the day ɔma no aduane di wɔ n'anum a akara ase deɛ na sɛ ɛno no sɛ wobɔ ne tirimɔden a ɛdeɛ na office bɛsi ɛno no first okay Matthew chapter 5 verse 28 kwana wɔsi sebi sɛ ɔwale ɔbaa na sɛ wɔne ne ntumi nna ɛma ne ho nsɛpɛ na sunsum tumi fa akyire bɛ wale ɔbaa no because of sɛ wɔne ne ntumi nanti ɛnti Dr. Magashi deɛ asɛm mpɛ sɛ meka kyɛ Ghana man wiase man ne sɛ ɔbɛrima no sɛ ɛnyɛ adwuma ɔbɛrima no so a anasa ahɔnde nim a fa namba na wɔ screen so na ba Dr. Magashi wɔ yɛ okuma sɛ amazi maakuro ofa maakuro dwom ka kasɛ okɔ police house wɔn mu Accra mpatem hɔ no yɛ wɔ Kasua prison junction minua quotation mam na nka sɛ kyɛw ɛnyɛ bɛrima ne bɛrima ho dabi wokan Proverbs 21 the verse number 17 a Proverbs 31 verse 17 a ɔbɛka asɛm bi hɔ ɔpɛni sɛ obi so yɛ bɛrima a hwɛ sɛ Nyankopɔn sika asɛm no ɔsɛ wɔde n'ahoɔden bɔ n'asene wɔde w'ahoɔden nyina bɛbɔ w'asene na wahyɛ n'abasa mu den na wahyɛ ɔbɛrima mu den toa so na wɔte ne dwumadie mu dɛ na ɔbaa no a wɔne ne te no wate wo dwumadie mu dɛ tie ne yie ɔto dwumadie mu da afei na wɔsɛ ɔsɔ ɔbɛrima nim quotation sɛ na ɔma ne kanea nduma anadwo toa so na ɔde ne nsa tea akyekyɛm asɔ ɔbɛrima no ɔtere ne nsa sɔ ne tadua mu na ɔde ne nsa tea yɛdɛ akyekyɛm nti tadua yɛdɛ ba deɛ mena mekyerɛ Bible no bɛrima printing press nti tie asɛm no yɛtie ɔwɔ sɛ ɔbaa no sɔ wo tadua mu a yɛ ne bɛrima nti sɛ bɛrima bia no sɛ ɔbaa sɔ ɔbɛrima nim na sɛ ntumi ansɔle a woyɛ ɔte ase wo nkɔ asɛm no nyina ni obi asɛbi ɔba wo ne ɔba bɛtena ne ɔba no wo ne ntumi nna no pato yɛm bisa ɛma no ɔmo wale mmɛma no so ɔmo wale mmaa tie nti sɛ yɛdu dɛm adeɛ asa na sɛ yɛto pono mu a ɛyɛ wo ne ɔyere nkwa na wɔ hɔ sɛ asɛm ba na sɛ yɛsi yɛka wale asɛm a ɔpani edu dɛm hɔ a obi akɔbu na tɛn edu dɛm hɔ a nye ne kwa nti maa no ɔmo hia saa adi wei nti Dr. Magashi me say sɛ nipa bɛtena ase na ne bɛrima di kan wuri na ɔnkɔ heaven deɛ ɛduro na bɛdi mu hɔ namba ne yɛ 0547 04 43 07 04 43 07 sɛ wokan 1 Corinthians chapter 7 verse 16 na wɔse ɔbaa
wonnim sɛ ebia wona abagye wo kunu ɛda ba ade no ɔba wo a ɔde gye bɛma nkwa ade na ɛwɔ fɛ ne twɛn no ɛno na nyankopɔn sɛ wotumi di twɛn na obu twɛn akɔpem sɛ nyankopɔn bɔ hyɛ ne bɛbɛ mu enti sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ na sɛ bi ɔne bɛrima ntumi nna koraa anasɛ n'atenka te kɔ a nyankopɔn kan Song of Solomon chapter 3 verse 2 wɔsɛ ɔbaa bi a wɔne atenka a wokɔ ne nkyɛn wɔpɛ sɛ wɔne ne bɛda no wo saa bɛrima no pia bɔnten ne kɔpɛ deɛ wokra akɔndɔ no enti Dr. Magashi deɛ bisi sɛ ɔbaa sɛ watenka te kɔ mɛmu wadurum atenka no tumi aba ama ɔlibido da yɛrɛ aba ɔnyankopɔn to ne bo ase de atenka bi to mma no foa no sɛ wokan Bible no Proverbs chapter 5 verse 15 na mede atenka bi ato mma no foa no pokuya nso wani sɛ ebura mu nsuo enti sɛ yɛsɔ nufoɔ no mu ɛsoro no yɛsɔ nufoɔ no na sɛ ho ntumi nsɔle a wo saa ɔbaa no woyɛ ɔte ase wu wona ade mmɛma kɔ bɛm sɛm ɛtumi mu atenka no tumi aba ama woahu ɛda a ɛwɔ saa de no mu enti Dr. Magashi deɛ mese mmɛma no mmɛma no adeɛ de mu bɔkɔ bɔ nsam ntam deɛ nti mmɛma no bebree ewu agya wɔn yere nom no asekyɛn sɛ ɔbaa no wale no wie a odu dɛm hɔ a ne bɛma no ewu ntumi nya adwuma atasema sɛ wo nka nkyɛn nipa no sɛ bato mi du bɛyɛ 50 years mmɛma bɛwu ɛnti wo nka saa asɛm a wo sɛ ɔno no hyɛ bɔ sɛ ɔbɛtena ho kɔpem owu yɛ no ɔbɛma no ewu nti woyɛ ɔbaa na sɛ bɛma Yesu baayɛ ɔkan nipa ɔkan mmɛma nkwa ɛnyɛ bɛma ne bɛma bɛma ne deɛ wotadua mu ɔden Number is 0547 04 43 07 0547 04 43 07. Asema kwa na miyem kwa sichimi nse. Apostle chire. Deuteronomy 28 verse 6. Wasi se obi a ne bema nya adwuma. Oje oba wale a. Obi ni beda. Ana japade wa ye nyina no se obi mbra me fa se japade no oba ne. Ati panifo ukɔ mfantima mu a bebre na tumi ka sɛ o mi ku na wuja mi o ni be ma nya ti wanku a ɔde bɛkɔ ɔde kɔkɔ tɔrɔ waji japade nyina ɛmɛ mo ni ma mo so sɛ mo pe japade pro be ma si hɔ pro be ma anumre we no ɛni ne bɛka wasa mama o ɛdam hɔ no ɛba ni ya number ni nie 0547 04 43 07. Who you are hine? And you are hine. We are suffer. So we are nipa asasi so a. Obema enim kwa say wu makayiri baba ho. Na ma bebre on ma spirit awale. Wonderful. Because me we duro bia eye bibi duro. Say ye the break spiritual marriage na. Sunsum no kɔ ɔkwa no kɔchinchin na sɛ bi ɔba no ɔba ne ntumi nya nipa ɔbɛsɛpɛ no honam mu a na sunsum na wale nipa no enti spiritual marriage bebrebe ne nya ɛnyɛ mpai ba sɛ dabi sɛ wodi aduro te kɔ a dia aka ne wɔ sɛ ɔba ne nya bɛma ɔbɛsɛpɛ no nti sɛ wɔnya obi asɛpɛ ne bɛwale sunsum enti Dr. Magashi deɛ me se number ne ɛna gu screen no ye okuma se maasi fa makro tom kwan kasa wokɔ police house mo a mo techiman no techiman hensa be Mount Carmel Senior High School no mo so mo takwa de apawan kedebri government school Canada from penny for the flame no and me the next ni ba kwa mo as it is on person ka kuro mo ba me say nya ho na bai enti Dr. Magashi de me say mema ma ti mo be ba na si wa ba mo mema mo be ma no enti ba ye tu upe makayiri baba mantalabo aprankam mema wani achi se everyday mema so be mema say eh say mema na regional me brand so ma gunde number ni 0547 04 43 07 yale bia yesa we ho jimi nkwa na me ne duro obi a wachimi de wachimi wo ye den asema ye kin ono ni be ma nya adwuma o ba be ne ho achimi eto ono wachimi okay na me ya dubai we say okay ya ne Apostle Dr. Magashi ono enede Magashi Herbal Spiritual Center ebaye Dr. Free Canada ba ye ncheye eniti bibia ye kama odofo yenko na yenko tu yade ase ye tu yade ase pa dia na ye Apostle Dr. Magashi yade bai na wotumi tu ase ma ho ya ma o yade dia na no kire se untumi nko Dr. Magashi odofo o Macro Old Police Station House eho na Magashi o 0547 044 307 0547 044 307 Apostle Dr. Magashi ono na yene no etwetwe nkomo no omna samoa yo kwaku ofu medashi bebre megidi yese yenwan makasa na amanfo so ya so tie pa na eno ma bi kofa ba bi se ya na ahontesem ko se no ma wa yehu ni se nkasa bi o mu a se bi o mu nim de na kasa no mo because the entire ma me kasa na se
Your maimu and any pebia, Kofuquamu be any momo, maybe a sacred union, Emma Omo, Ajama for Sikako. I think I would Janet the Ananka, ya solifie dia, and Kawini problem. I don't know, Queen. Say, Sir, I can't question Crobiswa. Then the partner walk on Munano, but we would not tie Janacopa, I saw them. A day near him. Minim so omo do musika koto ho no obi adwen omo se where asore din na da so e Pentecost na de nya de a kululu bia bebem ofo so me madwen nyina nse sa de wanya ba ko pe ne hu ebe e wo fie no e bi si sa na ne de aba ne yeka Pentecost asore no nipa ko fast Pentecost asore ba ye no make on onye ni paketwa kra na yeka ne se no Aria no be jancha no okofa ne bonem ba yenhwe wo mu so yennuanom mema wo mu di sika ekogu ho enti ofo so wo fie ne wasifie na tenant ane ne wo fie wo ba okuta bomb okuta nsika okuta tuo de ba na we feru ho a e de na wo ye opam no enti betima ko se Pentecost from penifo betima ka che se oba ya wo hye kabatize de sebe wo ko cha chechidie esini na asi omo pa che se de ekosu bia no munim na obetimi fo obidi e de adwuma abrasa be predo mo panifo munim abanza de mo panifo na so no ni din ne babo ni pensu nyansa ni nhua no makaka o se asofo pani wo ba no oda prosifo di nachi ye buza se wo da prosifo di wachi omo ba be ka sami wo Yesu Kristo no wen e wo kwan bi so obi obekọ ba bibia na kwan bi so no ya wo kopo ne ho ban se me so yen kwankwaja me na ntisa mehwere me nkwa no na wankasa busa ho se ade a wo ye no ene san ene yetia no ko obi asem o se na de Ghana court na ya na me court bi na jeje odi asem no wo se ya na wo se nkrofo we de waba court na na de ogina ho na wo be kana sem anyanyam bia ne sika wo ho o se koli na ne aden Asem Mpe Nipa Hwasama de ho yam panimfo ma papa ye ote ye be kasa wo se me de me bakra ko ho se kam ko yisika na kam de akoto bibi mi dura ya tum na ho na eja to ho ana maami ni fie wote mo se eja to ana maami abeka se sika no de ko fie ena ko hye ye sika nhye sa sika no waboa no de agu account ya kogu na account na nya ono nko anso yes Pentecost from penifo ye nim se Pentecost de akura wo ne nye ye kase ye mu asole a eye powerful wo wiase a wuntimi nyi Pentecost mfrim tina make se fie ne ho a assemblies empanifo ye no ma bi ama ye ne je ho omo sofo keto bi o hira wale so awale ne o hira so nipa no wone ne yire neto no afa ho ko ware nipa no o yire keto na pani ne di asam ne baaye no ye ponte kire sofo no o siste o be hira so ye ka asam no omo free free straight etu ka bae se omo ba adwobre omo baaye no be ka kire se asam na adwobre ti se omo hwehwem awade no sa ne ye no o be ka asem bi se yo Pentecost from penifo we kura nkanya nkrasam eke nunkran kumasi akwa Pentecost from penifo a ye ni nimbi ya besre adwobranye ye ni ne samo Pentecost so metuma ka se fie bia ni wa sebe ewo ho a o se ni nkrofo nko Pentecost so dem da okay ye ni mpabo omobo Kromu wa Ghana ha utimi nka se asori bi betuma ka se onu bomba eche Pentecost asori da enu ti nipa bi afa ho na oduom de omudi eye sa no ma no eti se mo ka che se munim ho hwia ade na da so no ka ta ne na da so no edi be da so ya besre ya nye ni na sa Pentecost nemo maami fu ebe bi omu firi omaduru ha se ya hwe ne se ya nka nemo bebi omu firi sa man boy no ho nya kwanketo omabai sabe kwankete ka omu sa kwada hotel ni nya ya ka na wansam sabu ko twa obema e wansam won wanya ntwa upieto so ka ho okay eti ya besre ofosu ansa na asemu ye beka wi ye ka no enu nyame ya aduma o kira o tinfie mebo o kira o so tinfie wo chifie enkosi adwoada ye beba adwuma no ana wo kyempo menya na nka Pentecost from penifo emra mehu maamefo yi eno mo ntrase ansa na de besiasi ante sa nya asam papa eya
guase Oforisuo eyenim guase eti we de be sere we ba o se minim ho hwe we ba o se minim ho hwe na hwan nyam na mo an kwa ma no betra o okay eti me da adwobra o Pentecost from Pentecost sorry yenim bi ye pese be bodi bi awa yenim bi pa yenim o me ye mpanifo pani na odi Pentecost sorry ba make ono no nya ni paketwa wa brede asori no wa brede asori no omo asamase make ono na de Pentecost by wa brede asori no na pani mo kam akomantom ye mu ate na mintuatuo ne nimum wochina mia meko tetelesta ma kodin komo ho swame branch akuku damfo ho na medin komo ansa na wotententu mabomentabam akọ apostle Eric nyameche ho efiri se ono ne enano ono ne rempemo asidu a woda Pentecost asore na no Pentecost asore bia I do respect them bu asore no pa nye nansan ya omode mbrofo bi behihye ni kanika ne tra no a eno no na mama bambu kakra na Pentecost asore discipline wo mu eno tino momye ne mpanifo ni nkomoate ntina mbusa mo se sama boy no ho no mufiri ho no mo ka kire mpanifo bi atwa mu akonkran na mo se dabi na mu mufiri sama boy no ba Asem Mpe Nipa ye Pentecost fo bedin komo me pese me horo wo mo asore kese I do respect them momye hwe kwampo mbefa so mbetua mo kawate 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello baby afrefre udin katachie Mpacho free for south a friend Nantiankwa yentie o in fact and you may hope say asore kese ti se Pentecost and send say asomo na eya negligent ya baby aye kan bi no say asore almighty Pentecost obi betimi bi asore kese we ni adi abeye linguation sa no e fa na se omo ka se eyo omo na e ma kwan na se omo kra no fadimu no omo edibre no na se omo push na ba fo mama no ndi na sere se bra Pentecost nya sole titwa ewo yenim di Pentecost ay ne Ghana ha we see police station we ti ado ye ndi na sere se omo shena omo solve problem e ma sama boyfo me da no asem nesi okay hello yeah hello baby afrefre udin Abacho hello hello oh hello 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 po ye police is new kwajo yanko me bela nusa so macho hey opo na de wata de ne obeji se ne so pa o kwajo space e bela nusa o ka se out there o ka se wa bo predica me dase na to die so fa fata fa ma ko pasen jama mo de nyina jam na na ko pra na me so bo abu ba so ko afedie aban se na afedie o ma wo apo nya de ko ja atori remember ekramofo beti ya ebi wa bra me ka 10 million eko ekramofo beti bi wa ekramofo tango fo di timbo kan ekramofo nyina o mo ni etika nyina o mo ni jana ade boni be na etika na ayeye that's it no okay hello baby afrefre udin free trip to Carlo Elambre. Yentio. You made a bank money back forward and appear you nation with check up immediate. One man yajo. This can I need a Google car. In my Serbia on a collection in Trinidad. You could know if you know collection a 1 hour a better. On weakness, can now the outside and now the BS. Yes, you need the Pentecost won't come. I'm first coming. No, okay. Hello.
Hello. Eduru baby ni amodi a yenkan Pentecost asore. Eya asem wo mudi na beto bedwasere de yo. Eya asem kesi yo. Hello. Oforiso, Mapa. Adwuma dase. Bidia ne evangelist ko de wache. No ki evangelist yeti. Na nesese bo sasa. Semono emo ya. Na kakra mechi aka ne se ukuto bia no enka. Tito di enka ho. Na me didi se asemono afidie no e ti ditesi e na betoso. So international for info. Didi se entry name go to adano. Telefo e be boss nimo. Na o market na o mone o mo do se ka ko so ni an masu kwa. Mo kama kuma tu. No, okay. Okay. Na me nya sure me nyinni sem penifo e won kran o mate asemi. Se ko mate pa ko matu hu anamo. Enu ti se na anwumire so mote na o mantu hu anamo ko si dwoada asem foforo be si afidie so. Asem foforo pa be si afidie so. Sem penifo me asat mo ba no monte. But na di o mate. No, okay. Hello. Hello. Udi baby a free last caller. Katachi to me la Damascus. Yeti o Katachi. Sacho go Damascus. Le ma pa mo ba na no. Asemi about to me. Maybe about to me they are so the back. Damascus pa the mo pa to I'm more motivated to mo Okay, ya fa ofreno enyina nsi ya na ye bekọ ayo dosumi mu na krom ha no kumase ya no omanfo bi ni be ya adwena ukọ St Peter's Basilica ye fre ho Roman sore kese ne wo ho no wo credit union St Peter's Credit Union over years asem si honda na ye den na mo de mo kwati bia akwa ba ni seye etimesre Pentecost asode no adwobrel omo hwe na omo tu asem wi ho anamon na nkofa anim gu ase amra asode no abrewatia also be ma wo ha wa mane Asem Mpe Nipa for ye ma no ye 0243 585878 0243 585878 0243 58 58 78 and 0552 095593 0552 095593 Ufremu bia wadaroma ye bedjos ye for happy birthday ma Edem Renel Gada ono Eco School our First Vision Paradise International School everyone kasa wade nyina o papa yewura Alex officer ya wodini dwuma se police officer ewo kwada so osodo papa ye the happy birthday so ma yankasa ye nua be ma ye friend Richard Owusu wono eneye CSU SLC president. It's your birthday, bro. Yakopon koso ensure no onye wadom so ma oni ekwatenten ya hoden ewom na enepanso emu so adwen penti erade ema nkoso ewo abrabom. I love you so much, big bro. Erade nsura opi. Okay, ya kwa yodo somimu na ya fa ya kosem emfa nkoma aburuchiri sister ama china ne maame edampem wasantemampon akoso ayebo a tola so maame no na DJ Chaka Chaka so ne wofa nimpon pa